Asanteman nyinaa. Mate se deɛ wonim sɛdeɛ fiada bi ɛyɛ no no, yɛbɛkɔ no tɛw tɛw tɛw. Apostle, na pepɛyɛ. Ɔba pa pepɛ deɛ. Pepɛyɛ. Ɔba ma me bɔ ma me mmɔ. Ɔba pa ma me mmɔ na nipa yɛ adeɛ a ɔgye ɛyɛ yie. Yɛnkɔ ɛ. Meda ase ɔba pa. Adɔfo no yɛtiefoɔ pa a mo mmerɛ yɛn sɛnea da biara afe biara moyɛ yɛn no. Madi kan ne ɔba pa abɔ ho dawura sɛ 24 December yɛne akurafoɔ Nwisia ne Nyanka bɛhyia ne agya wɔn kwan. Buronya berɛ no wɔn nso de anigyeɛ akɔ fie ne abopɔ wɔn aniwa mu nisuo. Ne saa nti yɛn nsa da yɛn nsa yam. Yɛhwɛ nkwadaa ntaadeɛ ne wɔn mpaboa, mpanimfoɔ ntoma a yɛde bɛma wɔn, na afei sika, ɛmo, anwa, bisikiti ne anonne ahodoɔ. Wei na mesrɛ sɛ, sɛ wowɔ bi, na afei baabi a wowɔ no ebi a na emu twe a, ɛɛ wofrɛ namba yi biara a, ɛkwan a ɛbɛfa so yɛbɛyɛ nhyehyɛe abɛfa, yɛbɛ abɛfa. Anaa sɛ wowɔ sika bi na abɛsan de ama yɛn a, fafa numbers mmienu a mede to dwa yi so, 0598 98 02 33. Ɛyɛ Ante Naa Foundation anaasɛ 0248 01 75 17 ɛno nso yɛ Eunice Naa Amele Nortey. Wei na adɔfo no mu bi tee yei, wɔn nso so di mmirika de wɔn ntoboa ba. Ɔkyeame Kumi wɔ USA, ɔnso abrɛ yɛ 398. Saa ara na Mama Alice Gyamfi 400 Ghana cedis. Anthony Owusu Bɛɛko a dodoɔ no afrɛ no Ɔsebɔ Cultural Center ai wɔse wɔyɛ sika ho adwinneɛ ɔno nso abrɛ yɛ 500. Afei Mister and Mrs Boafo, Aunty Becky ɛne ne wura ai UK wɔn nso abrɛ yɛn 500 Ghana cedis. Susanna USA wabrɛ yɛ 1000 cedis. Ɛna afei Mrs Doris Danso 500. Mama Lydia USA wabrɛ yɛ 500. Mama Free Yie Roman Hill wabrɛ yɛ 300. Joyce Acheampong wɔ Germany wabrɛ yɛ 1675. Afei Nana Ama brɛ yɛ 500. Madam Akua Mansa Afrantwo Bronkon wabrɛ yɛ 100 cedis. Augustine uh, Ampofo ɛwɔ UK wabrɛ yɛ 1000 cedis. Deacon Perry As Asiama ɛwɔ Sydney, Australia wabrɛ yɛ ntoma num ɛna wabrɛ yɛ duku enum ɛna biscuit ɛnaka mmienu. Afei Fanny Mansofa ɔno nso wɔ Canada 500. Ofori eh, sister ɔno nso abrɛ 500. Afei eh, sister Pat eh, Anomanyi fie wabrɛ yɛ 200. Kwaku Eric USA wabrɛ yɛ 1000 cedis. Eno Mary abrɛ yɛn ntoma mmienu ɛna 100 cedis. Joyce Dede abrɛ yɛ 500. Madam Christiana Anɔkye Abusuakuruwa wɔn nso abrɛ yɛn ntoma mmienu ae ɛsɛ yɛmfa ma yɛn nua baa nnura a wɔne ne ba bɛte nisuo no. Nyame nhyira mama Joyce Acheampong wɔ Germany wabrɛ 1675. Regina Gerson ɛwɔ Italy 200. Eric Jonathan Oduro London 1000. Kwame ɛna Ama Woodbridge Virginia mo abrɛ yɛ 1000. Afei Ellen ɛwɔ Elaine ɛwɔ USA wo nso abrɛ yɛ 560. Afei uh, Benedicta UK Coventry wabrɛ yɛ 679. Linda Asare wɔ London London Okay, akora nom wabrɛ so 500. na masa aba nkyɛn. Nom so nom so. Nom so why kafra. Kasa tenten deɛ saa na ɛteɛ. Kafra mɛsa aba wo nkyɛn. Ɛne adɔfo a moayɛ donations nyinaa woante wo din a fa kyɛ na adwuma no so. Sɛsi adeɛ mema papa sɔfo akɔ ɛhome. Obiara wɔde sika ɛde abrɛ yɛn firi nnora bɛsi nnɛ. Ɛɛ yɛ maame yi a wɔyare yi ɛne ne ba ɛne Christmas dwumadi a yɛyɛ biara obiara ka n'akoma no abɛboa yɛ saafoɔ no nyinaa. Nyame nhyira mo oo Nyame nhyira woante wo din koraa Onyankopɔn deɛ wahu wo kokoa mu asɛm nyinaa yɛda mo ase. Ɔhemaa wo te sɛn? Mepaakyɛw ɛyɛ. Awia yi. Mepaakyɛw awia yi deɛ bɔkɔɔ nso nyɛ bɔkɔɔ saa. Mepaakyɛw me ne me kunu na ɛte. Yɛwɔ Kunsu camp, Aboabugya. Na me kunu ɔnya sika a, mmaa akyi na ɔde die. Yɛkɔ yɛ kurom a yɛnnya baabi nna. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, Ese me me yɛdi me ba korɔ, wo nso yɛdi wo ba korɔ. Ɔmaame na na nka ɛboa yɛn. Maame no nso awu nnansa yi. Nti maame no kɔgyee plɔto sɛ nka ɔbɛsi fie ama yɛne nkwadaa no. Ɛna maame no de awu. Plɔto no da hɔnom. Wonya, yɛbɛ, ma, mɛbɛdi w'akyi abɛbrɛ ama yɛayɛ kooko ama kooko no aba. Ɔnya sika no wie a, na wadaadaa bi sɛ, merekɔ plɔto no so akɔyɛ plɔto no so adwuma. Ɔkɔ a ɔmfa hɔ. Ɔkɔ a ɔmfa hɔ. Mekɔka a, asɛm yaayaa nko ara na ɔka kyerɛ me. Last no mawo foforɔ. Ɛna ɔdaadaa me sɛ ɔrekɔ na wakɔ akɔyɛ dan no ho adwuma, ɔnyaa plɔ, ɔnyaa kokoo sika no, ɔrekɔyɛ dan no ho adwuma. Mama, me kunu kɔ sika hundred cedis, ɔse gye, nkwadaa no rebɛbue sukuu, nti gye na fa yɛ, adeɛ kye, Dwoada wɔrekɔ sukuu a, wode ama wɔn de akɔ. Na Dwoada anɔpa pa ara mɛba, anɔpa pa ara mɛba no, me kunu kɔnyaa bosome nnan, hallo koraa no, wamfrɛ yɛ bi. Yɛfrɛ no nso a, wɔmfa. Yɛfrɛ no a, ɔmfa. Sɛ ɔkɔduru hɔnom a, wobɛfrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ sɛ biribi asi fie, sɛ deɛn na asi, ɔmfa da. Ɔbaeɛ na mereka akyerɛ no sɛ, nti dada, nti nea woreyɛ yi, nti ɛyɛ sɛ nkwadaa wɔ hɔnom, me mete hɔ, menni agya, menni ɛna, me maame te hɔ, me papa te hɔ nso, sɛ bi, me maame ɔnni bi, me papa ɔnni bi, nti nka m'anidasoɔ nyinaa no, ne me ne wo abɛtena ase abɛyɛ adwuma. Ɔbaa biara nni hɔ a ɔbɛpene sɛ wobɛdi n'akyi ayɛ adwuma a adwuma no so bɛba mfasoɔ a womfa mmɔɔ bra bi a wode bɛdi mma akyi a ɔbɛpene ama wo. Enti fa sika no fa bɔ bra no. Me, nea ɔde sika no yɛ ni. Mekɔka ɔde ne nsa benkum. Wontumi nsisi me sɛ ma memfa baa, wontumi nsisi me sɛ memfa baa. Na wo koraa yɛka ɔbaa a woyɛ ɔbaa. Yɛka ɔbaa a woyɛ ɔbaa. Na wo yɛka mmaa a yɛde adi akyi tu kwan a woyɛ ɔbaa a yɛde di w'akyi tu kwan. Na wo yɛka mmaa a wɔbɔ life a woyɛ ɔbaa a wonim life bɔ. Nna mese, Dada, mebedii w'akyi mfeɛ bebree. Afe nhyiaeɛ mankaa sɛ, Gye pietɔ nie, nkutɔ nie, anaasɛ kyale te mpo ni. Gye, wonyɛɛ bi da. Woayɛ bi da. Menkɔ wia anaa menkɔbɔ adwaman na mede akɔsiesie me ho. Afe hyia, kookoo, wonte kookoo nka sɛ, Aboa ei, gye ntoma sini koraa na fa kyekyere wo ba anaa fa kyekyere wo ho koraa kɔdwale. Wonyɛɛ bi da. Nanso ne nyinaa akyi, medi w'akyi. Enti da no, m'asɛm sɛ yɛ a mekɔkaa, ɔka kyerɛɛ me sɛ, Aane, na wowɔ nsɛ, mebaeɛ koraa me ne wo nna. Me ne wo da koraa, mekɔte koraa nsɔre. Firi nnɛ korɔ koraa, me ne wo da bio, m'agradaa nku me. Firi nnɛ korɔ koraa, me ne wo da bio, m'agradaa nku me. Ɛna nti ɛhɔ no, maame de su ne yea na mese, Dada, tam a na me ne wo bɛtena ase na na merebrɛ no, na yɛretete nsonsono, yɛrebrɛ no, saa tam no, na menyɛ, na meyɛ barima anaa? Na menyɛ baa, nti na adu adwuma no aba no a wobɛdi a bɛma me bi adi ɔma me nso me ne me mma yɛn ani agye no, nti sei na woka kyerɛ me. Ɛmaa mede asɛm no kɔmaa eh, na anka mede asɛm no yɛ ɛma yɛ elder mo baa asɛm no mu ɛbɛka asɛm no. Wɔn bɛka asɛm no a wosan sii so dwa. Yɛka ɔbaa a woyɛ ɔbaa. Wɔne me da biom koraa agradaa nku no. Ɛna mede asɛm no kɔkɔ, ne yɛwɔ ayie wɔ yɛ kurom, ɛna mede asɛm no kɔkɔ maa abusua no wɔ yɛ kurom. Nti na ɔne man bi nante. Ɛna man no bɛsrɛɛ sɛ me m'abusuafoɔ mma asɛm no mu. Nti ɔno, barima no abusuafoɔ no nhwɛ na ɔmo nka asɛm no. Ɛna barima no, nti me nso meyɛɛ sɛ sɛ me m'abusuafoɔ amma asɛm no mu a, nyɛ adeɛ a mɛpene ama ɔmo aka asɛm no. Gye sɛ me nso m'abusuafoɔ bom because wɔde adi me akyɛ ɛna wɔn kaa yɛ ara sɛ wɔde me m'abusua mfiri na afei na nnɛ ne first starting yɛde asɛm ayɛ dɛn aba abusua no mu ɛna me se yoo na me te aseɛ ɛna wɔn frɛ yɛ kɔɛ na na me wakɔ han dan akɔ siesie mu akɔ ma ɔbaa no a wakɔ fa no hɔ nom no ɛnso yɛ dan a yɛda wo nsiesie mu o wo nsiesie dan no so akɔ siesie dan kɔtɔ fridge dan mu nkonnwa ne TV nyinaa de akɔ ma ɔbaa. Mekɔka a, me, wo papa, wo wɔfa no mu bisa wo bia, wo se da, memfa ɔbaa biara, memfa ɔbaa biara, memfa ɔbaa biara. Wo wɔfa mo kaa yɛ ama wɔn ka kyerɛ wo sɛ, asɛm a me meka nie, sɛ me ne wo bɛtena hɔ no, afe nhyia koraa ma wontɔ ntoma koraa ma me sɛ mengye. Ɛyɛ te sɛn? Wo se wo deɛ wonni ano yie biara yi, na wɔn se na yɛ sɛ nea woyɛ no ɛyɛ nokorɛ. Asɛm no nso so no, ɛba ma abusua no wɔn tete bi ba. Deɛ na asi nnɛ? Deɛ Ɛnti na nea asi? asi nnɛ ne sɛ, mama mpakyɛw o, nea asi nnɛ ne sɛ, bɛyɛ 2 weeks nie ɛna asi sɛ me me ɛyi me kunu no, ɔbaa no a ɔkɔfaa no kuro no soɔ no, Ne mpena no. ne mpena no afrɛ no sɛ mema bɔ ne, wakɔ baabi mprɛnsa ama me, yɛse mema bɔ ne dua. Ɛma me kunu no ka kyerɛ ɔ ne mpena no sɛ, sɛ mema bɔ ne dua a, ɔno nso mmɔ me dua no bi na me menyɛ nipa papa. Ɛna me kumaa no frɛɛ me na ɔbɔ me amaneɛ na mese saa. Ɛnti meyɛɛ sɛ merebisa no na ɔse ɔbɔɔ papa amaneɛ. Ɛna me ankasa me frɛɛ ɔpapa na mebɔɔ papa amaneɛ sɛ daa asɛm sei ɛna man Grace aka akyerɛ me. Me Mpena no de ne Grace. mepakyɛw dabi makumaa. Wakuma no. Asɛm sei na waka akyerɛ wo na ɔse memmisa no. Nna me mese yoo nti me koraa meyɛ sɛ nka memmisa no because me deɛ menim akoma mu sɛ memmɔɔ dua nti nka memmisa no. Nna papa no se memmisa no, bi koraa na ɛnyɛ nokorɛ na ɔno ɔmfa atesɛm ɛnyɛ asɛm. Ɛna anɔpa yi na mesɔreeɛ nti na wɔ dɛm na me ne wo dɛm hɔ na mese dada asɛm sei na mate na asɛm no ɛte sɛn? Wose hwan na ɛka kyerɛɛ wo? Nea ɔtoatoa kyerɛɛ wo no ka no ɔnka nkyerɛ wo. Nna mese ah asɛm sei na mate sɛ yɛse wo se wo mpena no mmɔ me me dua. Wose aane na nka menka nkyerɛ wo, meka kyerɛ wo ayɛ dɛn, menka nkyerɛ wo, meka kyerɛ wo koraa nka magyimi. Na mese nti sɛ wofoa so sɛ nea ɔbaa ne anaasɛ nea meteeɛ nti ɛyɛ nokorɛ nti dada nti berɛ a mebɛdii w'akyi berɛ yɛ nnɛ nam wo so nti nnɛ manya ti yadeɛ mentumi mfa hwee nsi me ti so mentumi nyɛ me ho hwee wo piraeɛ wo nansa saa baa korɔ yi a wodii n'akyi wokɔ pira ma wo nan mu buu pɛn ɔbaa no ansi hɔ da sɛbi wokɔ toilet wɔ dan mu medwale wo wɔ dan mu Enti dada, nnɛ deɛ mayɛ yie ni dada. Na sɛ asɛm sei na mate sɛ mebisa ka kyerɛ me sɛ wobisa me koraa ka magyi me nti nka wo ne ɔbaa no ayɛ baako sɛ mommɔ me dua na monku me nto ntwene na menwu nnya me mma na me ne ne pere so ma menhyɛ ma me hyɛ me hɔ menhyɛ hwee o menhyɛ hwee. Mawu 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 mawu. Boro me aworɔ me ho. Ha wosɛ bio to na abɛyi akyerɛ me. Abɔnten Yee Awurade mɛma bɛkum ma. Nipa bɛbrɛ pɛ wɔ mu amanfoɔ nyinaa bɔ dɛ kyɛ sɛ efie hɔ nipa mma obiara pata baabi a mpata obiara pata baabi a mpata. Ti wo firi ekuro bɛn so? Mepakyɛw Kunsu camp Aboabuja. Ɛna wode pioto antipe saa na ɛyɛ akyɛ wiase. Obi apata me kura ɔsi da yɛ gya ne ma ne nku me. Wakyekye pioto. Yɛ gya ne ma ne nku me mama. Na wakyekye pioto. Wɔworɔ me ho nyinaa wɔ abɛdagya abɔnten. A wonhyɛ hwee. Menhyɛ hwee. Ti yɛ de nya atade de bae. Me ba na ɛdiri mirika kɔfa atadeɛ. Me ba no kura kɔfa ntoma de brɛ me so ɔmma kwan koraa sɛ yɛde ntoma no bɛbɔ me mu. Nti me ba no kura na ɛdiri mirika kɔfa atadeɛ de brɛ me na mediri mirika sɛ nka mekɔ akɔyɛ case. Ɛnti me san yɛ na me san se daabi mekɔ yɛ case nti mede asan ne bɛba mo hɔ nom. Mo bɛku mi o, mo bɛku Mede mi asan ne o. bɛba wo hɔ nom, mede Ee asan na ne bɛba anti mo hɔ anti nom. pɛ yɛ yi kyerɛ wiase. Menhyɛ hwee na ɔbɔ me wɔ adagya wɔ nipa bebrebe mmaa ne mmarima mpanyinfoɔ ne nkwadaa fie hɔ tɛnkyɛm anɔpa yi ara. Georgina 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 Georgina. Papa yi waware no mfie sɛn? Mepakyɛw me ne no tena mfie dunsia atwam. Tam na na me ne no bra me ne no yɛ adwuma deɛ na meyɛ ɔbaa nti na na meyɛ ɔbaa o na meyɛ ɔbaa. Wanya mfie sɛn? Manya 38 years. Saa tam deɛ na meyɛ ɔbaa mama madi n'akyi afe nhyia ma me kunu nkasa maame gye ntoma sini afe nhyia ma me kunu kura mpia abɔnten nkasa gye nkuto kura fa sra anaa gye kyale wate ɔnyɛ bi da fi nso ɔware me mesi sɛ nnɛ. Wonya sika na ade di m'akyi mekɔ ka wo saa bio a ka kyerɛ sɛ woyɛ ka ɔbaa woyɛ ɔbaa me ne wo da koraa mekɔ te nsɔre firi na kɔ koraa ne me da bio m'agradaa nku me na menye nsa foforɔ abosome mmienu me kunu ne m'ahyia bio kɔpem sɛ mede woyɛ ma mbɛnya 2 years na mede asɛm no kɔto abusuafoɔ anim asɛm abusua no yɛyɛ na papa no ɔne ne nam ka sɛ Kwaku Gyaba na menyɛ dɛn bɛn kasa mu nti wo a ka wakoma to yam. Sɛ wohu deɛ ɔyere ayɛ sɛsi a? Mese sɛ wohu deɛ ateetee nti wohu deɛ ɔyere ayɛ. Wapɛ ne ho nyinaa sɛ wiase nyinaa hwɛ. Kwaku Gyaba, adɛn? Maame Pato yi deɛ yɛdi kan mede aseda bɛma wo ne da a. Ɛnam ase. Ma. Ɛnam ase. Wo deɛ ɛnam ase. Pato mete hɔ no ma ebi nsi wɔ me. Wabo no meba wabo no. Pato me mo no. Anɔpɛ manya calls firi wo kurom hɔ wabo na ayi ne ho naked. Ma. Ka nokorɛ neɛ wayɛ. Ebi nsi wɔ me life mu da. Kyɛ dɛn na ɔnhyɛ hwee a wɔde firi mo kuro no so aduru ha? Ɛkura ɛyɛ me nwanwa. Ɛne ɛhyɛ no pioto. Nana, nana no. Sɔfo ɛnɛ yɛ bɛma no ahyɛ no pioto. Ma. Ɛyɛ wo nwanwa sɛ wo yere wabɔ dam nti 16 years na ɔnhyɛ hwee na ɔde aduru Kumase. Animguaseɛ na ɔpɛ sɛ ogu me. Me se 16 years waba radio so sɛ ɔbɛgu w'anim ase. Gyebi, Gyaba, wo a wabo no anɔpa yi na obi na ɛma no atade hyɛ. Ma, nti Adɛn? ɔte wei ma nti n'anim sɛ obiara mabo no. Saa, n'asomade baako wɔ yi. Mɛha nyina bi Nyɛ nyɛ din n'asomade baako wɔ yi. Asomade no ɔnhyɛ na ɔnhyɛ aso. Ne pie tɔ wɔ yi. Ma. Wo sɛ wo sere. Ma pakyɛ wo sɛ. Ne pie tɔ wɔ yi. Ma, wo sɛ ɔbaa. Sɛ wo mɔ no ne nna da sɔre ne pie tɔ wɔ yi. Ma na ofira ntoma na ɛbɔ ne mu. Nti ntoma na ɛbɔ ne mu a. Na ɔnhyɛ atadeɛ kura nyɛ atadeɛ na. Sɛ wo ne ɔbaa wɔ fie na ntoma na ɛbɔ ne mu a nti nka ɔde ntoma na bɛforo ka. Hwee nsii, nti wankɔ dan mu ansiesie ne ho, hwee nsii dɛm hɔ, wankɔfa hwee anhyɛ, wammɔ hwee, ɛna ɔde antipe no a Tra kaa mu ara mframa yi nam mu saa na ɔde abɛduru Kumasi. Mama mpakyɛw ti Yɛ mmɔfra dinn, na ɔmo pata ntɔkwa yɛ no. dinn, yɛ dinn, me a manya calls no bi anɔpa yi. Deɛn na asi? Bɔne bɛn na wo yere de ayɛ wo? Ma mpakyɛw, ɔnyɛ me bɔne biara. Me pira tɔɔ hɔ bɛ. Bra w'anim ɛ. Me pira tɔɔ hɔ bosome nsia. Ɔno ara na ɛhwɛɛ me ara ma menni adwenbɔne wɔ ne tim. Ɛna wotwe mpena. Ma. Ɛna wotwe mpena mu ɔdene. Mpena no deɛ ɛyɛ last year. Last year, wo justify ɛyɛ last year. Ɛyɛ last 2 years asɛm koraa na ɔno reka yi. Last 2 years. Na ma, ma menkyerɛ mu kakra, mepakyɛw, deɛ ɛteɛ ni sɛ. Bɛka gu mic mu na yɛnteɛ. Mepakyɛw. Bra w'anim pia akonnwa no bra w'anim. Ma mpakyɛw, deɛ ɛteɛ ni sɛ, anɔpa yi, yɛda sɔre na me yere frɛ me sɛ ɔne me wɔ nkɔmmɔ. Na me so o, saa time so na masi me boxer short asensɛn abɔntene nti me so agya ɛnɛ fie ɛna wɔn di ɛhɔ dwa nti mekɔyɛ adwuma kakra sɛ agya yɛbɛ adeɛ san yɛbɛnya mɔmɔne ne nkyene mɔmɔne ne nkyene atɔ yɛde akɔsuo na ma yɛdidi na ma me yere no menhu deɛ aba ne ɔyɛ bibi na sɛ ɔnyɛ ma ne ho ntɔ na woka hwee a ɔntwa so gye sɛ ɔno ara ɛyɛ ɛma n'akoma ɛtɔ no. Ma asɛm no nyinaa ne sɛ, nansa bi wɔ gɛɛ no a na me ne no wɔ hɔ no. O sɛ ka gɛɛ no a wo ne no wɔ hɔ no. Ma yɛgyae, ma mammɔ ne Gɛɛ din no so a a wo ne no wɔ hɔ no. Manka so a wonhu. Wo yere ɔnyɛ girl no bia? Ɔyɛ bia. Woyɛ no girl a ɔbɛyɛ girl. Ɛno ho nsɛm no baeɛ ma me papa frɛ wo, na me koraa mewɔ bono, ma me papa frɛ wo ma wo baa bono ma yɛ sɔre. Kɔtwe mpena. Problem Wo yere nyinaa. boa wo no wode sika no kɔtwe mpena. Hwɛ ne tiri ho. Maa me nfa sika ntwe Hwɛ ne mpena. tiri hwɛ wo yere tiri ho. Woanya bi retwe mpena. Mfeɛ nsia ni koraa Ah nyama. woanya bi retwe mpena. Animguaseɛ no ara na ɔpɛ sɛ ɔde di me. Animguaseɛ bɔ ne ti ma no. Maa me bɔ ne ti kyɛ sɛ. Woanya sika retwe mpena. Toa so ɛ. Aha dan siesie mu ama ɔbaa tena mu. Wɔ berɛ a wo yere ho kyere no. Me memfrɛ wo mpena no. Me ne ne wo time. Me ne ne wo time. Ɔyɛ ɔbaa no bi deɛ wɔbɛhyia. Toa so ɛ. Nti wo yere ne wo mpena no toa so. Ɛna woyɛɛ sɛ wo ne me wɔ nkɔmmɔ wɔ dan mu nti na wote akonnwa mu. Ɛna meyɛɛ sɛ mefa me boxer short. Na ɛyɛ sɛ mekae sɛ wante o sɛ se o mentumi nhu ma nti mekɔyiiɛ no mahu sɛ ɔno nso de kasa rehyia me. Na mese Georgina na adɛn? Mese twɛn me dan mu hɔ meba. Nti na nkoraa no koraa yɛn mma no wɔ hɔ rehwɛ TV ɛna wopam wɔn koraa sɛ wɔn nyɛ den wɔn mpie. Maa ne yɛ nko sɛ wɔka asɛm na akyɛ nti na me so mebɛkɔ adwuma nti meyi me nika no abɛhyɛ ma kyɛ sɛ wo ti konoo nyansa biara nim. Ɔne kae. Me yere na kae. Wano Ɛma no. tententen. Ɛma ano te sɛ mɛsoa. Na me sɛ ah Georgina. Na nti asɛm a ɛyɛ a wobisa me yi ɛna wodi m'atam sei. Na mo a deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɔbaa no frɛ me no ɔsɛ obi abɔ no dua. Ompena. Kɛ sɛ me mpena no frɛ me no. Me mpena no frɛ Kɛ me sɛ no. ɔbaa no frɛ Me me. mpena no frɛ me no ɔsɛ obi abɔ no dua. Na me se o obi abɔ odua deɛ a me deɛ memmɔ odua biara nti sɛ nipa no a wabɔ odua no kɔhwehwɛ mu na dane gu nipa no so. Ɔnane ngu no so. Na nim sɛ obi a ɔne wo yere bɛnya asɛm ɛɛ wo mpena bɛnya asɛm yɛ wo yere. Ɔnane ngu no so. Ɔnane ngu no so. Wonka sɛ to wo bo ase mekɔ fie a me ne me yere bɛkasa. Ɔnane ngu no so. Toa so ɛ. Ɔbɛdane agu no so. Ma ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔnnane ɔnkɔ hwehwɛ mu na ɔnnane ngu nipa korɔ so. Efisɛ me deɛ mete hɔ no me tirim so sɛ me menyɛ memmɔ odua biara. Nso woakɔfa mpena ɛna woabɛhyɛ mmaa mmienu ntam. Ma ɛyɛ last year asɛm o. Last year. Last year asɛm. Na yaw ne kɔ. Yaw na ɛkɔ ɔho. Ma ɔhu sɛ ɔreka asɛm bi ɔse mepira tɔɔ hɔ ɔno ma ofiri sɛ mepira tɔɔ hɔ. Ɔno na ahwɛ me aa. Hwan na ahwɛ wo mpena no? Na ahwɛ me Na adɛn na wo mpena no ahwɛ wo? Ma ɔno na ahwɛ me aa. Mese adɛn na wo mpena no a last year no a na wo ne no retwi so, wo se so a wo ne wo yere nna no, wo mpena no ahwɛ wo? Ma ɛna meka sɛ ɛyɛ last year asɛm. Last year asɛm, mese wo nan mu buiɛ no, adɛn na wo mpena no ahwɛ wo? Ma yɛkɔeɛ a me papa sɔvoo saa problem no firi hɔ no, me ne girl no koraa gyae. Nti wohwɛ a duabɔ yi a ɔse obi abɔ no dua no, na bɛyɛ one month nie na ɔfrɛ me na mese o me deɛ menim ho hwee nti no ɔnkɔ ɔnkɔ hwehwɛ mu na ɔna dua no yɛtumi dane gu obi so na ɔnkɔ dane ngu nipa korɔ ɔbɔɔ ne dua no ma nti hɔ na me Wote bɛrima a ɔte wo nkyɛn a ɔka kyerɛ wo papa pani sɔfo fa mic na ka kyerɛ no ɔnna ne ngu so ɔnna ne ngu yere so wo yere a wo ne no atena 16 years woankɔtwe mpena a wode yɛ a wobɛbɔ dua. Ma Papa wo sɛ wo ka asɛm no koraa wo se wɔnkɔ hwehwɛ mu eti sɛ ɔhwehwɛ mu a ɔhwehwɛ mu wie a Kyerɛ sɛ ɔhu koraa sɛ ɛyɛ ne yere koraa ɔnna ne ngu no so wopɛ ne wuo ahu Gyama wopɛ ne wuo ɔyɛ kristoni ɔmmɔ dua nti meka Na wo deɛ wonyɛ kristoni ma meyɛ kristoni mekɔ Roma anaa woyɛ Matusalani menyɛ Matusala ho a Woyɛ Matusala patwɔ menyɛ Matusala ɛna wogu mmaa so sɛ ma mmɔborɔ mengu mmaa so Sɛdeɛ w'animuonyam si Na sɛ tie yi asɛm ba a sɛdeɛ nipa no bɛsi aka no no Ah hwɛ bia na ɛnte saa ɛmma nkasa o. Ansa na ɛbɛpia ɔbaa sɛ wɔmfa ne kunu mmɛtena radio yi so mpa ne baa so nkyerɛ amansan na nim nea wafa mu. Na nim ne su a wasu agu ne pillow so. Na nim akorɔkorɔ a nnipa dodoɔ akorɔkorɔ no. Ɔno nso yɛ obi de hyɛ o. Ɔnyɛ ɔbaa no bi. Hwɛ wo yere tiri ho. Woama ahokyere abɔ ɔbaa no so ama nti wohyia no na wabɔ ne ti agu so six months anka wobɛware. Ahokyere nso o, kasa kasa na ayɛ ne saa. Ma metoa meyɛ obi a yɛn ho nkyere yɛ ka ayi da ko koraa da ma sɛ mesi me force me ho ma. Mama mepakyɛ o ɔsɛ me ahokyere Busa no busa no. Dada Firi sɛ wowaree Ɛnyɛ me wo a de me fɛ. bɛsi akuraa no ase hɔ bɛtɔ sɛ nnɛ no, da bɛn na woapue abɔnten ama aka sɛ, Georgina, nkutoo nie, gye na fa sra anaa pue tɔ mpo Ma de gye na fa sra da? ɛno deɛ Da menyɛ bɛn na bi. woabɔ me ti ama me da? Menyɛ bi da. 16 Da years. bɛn? Menyɛ bi da. Obusa o, di ano, di ano. Adwuma a meyɛ no. Di ano. Mama, fon wo dada, fon wei sɛ kura mpo no, wontɔɔ bi maa me da. Ma. Enti wotumi kɔtɔ touch, kɔtɔ Ma. nneɛma, mmaa nneɛma, tɔ box mu mpaboa nyinaa ka Ma. kɔma me yɔnko baa. Adwuma no a meyɛ no. Eh saa nansa me phone yera yɛ saa phone wei ma me 1 million pɛ na me fa bi nsɔ so nkɔtɔ phone wei me bɔ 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 me kura nfa sika no ama me me ne nso na abɛyɛ adwuma metɔ saa Woyɛ wei Kristoni o. wɔtɔ phone wei bi ama me da Nyankopɔn na ɛhata so no. wɔtɔ Yi na phone no. bi ama me da fi sɛ phone Sɔfo ba fa wiase mic na ka me kyerɛ. ne wo tena wɔtɔ Asɛm phone na ama me ɔbusa da no na ɛsɛ oyi ano na wɔtɔ gyae phone ama na me gyae da woyɛ Kristoni woyɛ Kristoni. wɔtɔ phone ama me da fi sɛ me ne wo tena wɔtɔ phone ama me da Ɛni kwan sɛ ɔka wɔtɔ phone ama me da. Ɛnyɛ Wɔtɔ fon ama me da. Dada wɔtɔ fon ama me da. Wɔpue abɔnten atɔ kyale wate anasɛ nkuto kura sɛ sɛ da. Mebisa o wɔtɔ bi ama me da. Ɛnti wotumi tɔ kɔma me yɔnko baa. Wotumi tɔ kɔma me yɔnko baa. Wɔmfa sika no nhyɛ me nyinaa no. Wɔmfa sika nhyɛ me ne me mma. Wɔmfa nhyɛ me ne me mma kura mpo no. Wɔmfa nhyɛ me ne me mma kafa yɛ agyapadeɛ. Yɛkɔ yɛ kurom a yɛnya baabi nna. Yɛnya baabi nna. Nko nkwadaa no nko. Na na mese dada afei ɔde minista nkwadaa no nko asa minista misa sɛ ɔtɔ nko ma nkwadaa no misa sɛ daba na ɔtɔ nko ama nkwadaa no Ɔbaa bi a ɔne ne kunu teɛ no, Georgina yɛ din. Ɔbɔ yɛ o. Wonim deɛ nti a? Wife material no, ɛfa quinine. Emu ɔnwono no na edie. Emu ɔda. Ɛba deɛ mmaa no ai. Berɛ a ahia wo na wobɔ bra a wokukura a ɛnyɛ yie no, wohia sɛsoboafoɔ sɛ ɔmmoa wo ma wo kyidɔm. Sika no yɛ yie a na ato mo plans. Ɛna wobɛhu sɛ mmaa no sɛ green wom, yellow wom, bɛdi woafoɔ nko ara. Ɔbaa a wɔnya aboterɛ ne wo atena 16 years. Ɔne ɔbaa a waba bosome nnɛ sɛ. Mebisa wo kosa. Ma mpacho enu 60 Ɔbaa years. enu 60 years. Edu yɛ din George na edu sɛ. Mpacho mefa ne sɛ bɛyɛ 13 years. Ti ɔbaa a ɔne watena 13 years ɔne ɔbaa a waba afe ɛnɛ sɛ. Ma. Kɛse yi ma no me sɛ ɛnɛ sɛ. Mpacho daabi. Deɛ woguo ɛno ara na wobɛtwa. Nyame wama no ama mu kwa o. Wo yere nni w'akyi ohia mu na monyɛ adwuma. Wonya sika a, wosɔre a wonna ne nkyɛn. Na woakra woahwim naawɔtwe, naawɔtwe mmienu, naawɔtwe mmiɛnsa womma fie. Bosome mmiɛnsa na wosɛe obi babaa so. Payerew payerew, sika aba payerew payerew payerew. Na wode wo ho kame ɔbaa. Wode moto kɔ na watɔn moto no ɔkwan womfa moto Daba nfa mma. ɛyɛ. Mpakyɛw moto no. Bosome mmiɛnsa wo hyɛ wo mpena hɔ na ɛyɛ. Moto no me wisu a. Ɛnyɛ moto na mebusa wo mese. Na ma tɔn ma. Krakye krakye krakye. Ma n'ano yɛ. Hwɛ m'anim. Me ne wo na ɛkɔ. Justice me hwɛ n'anim. Koko no ahokyerɛ. Ɔhene mese me na mebusu asɛm fa kii ne kyerɛ me. Mese fo mese. Yɛ ho nkyerɛ yɛ bɛ. Ɔyere. Ɔyɛ bonwi. Masa hwɛ wanyɛ mɛyɛ wo. Georgina mese yɛ din hwɛ. Me. Wo wo pam wɔn mfa me nkɔ tum Georgina. Wo animguaseɛ no ara na wopɛ sɛ ɔde gu me. Woa na wagu wo anim aseɛ. Ah ma deɛ Woa meyɛ. na wagu wo anim ase. Woa na waka ama yɛte sɛ afe ni. Wo ne wo mpena na ɛda. Mekyɛ efie wura ne deɛ mede ma wo. Ma. Georgina nkasa. Ma kyɛ sɛ mehu deɛ memfa sɛ sika no nyinaa sɛ ɛyɛ a na memfa nhyɛ ne nsam o. Ayi mehwɛ ma mehwɛ nipa bebree mfuo so nti n'ano koko a mesɛ sɛ menya wan. Ɛnyɛ ɔfɛ. Ɛna meka sɛ, Ɔbɛyɛ ɔto nkyɛn nyɛ ɔfɛ. Mongye, mongye sika no na monyi mo deɛ, na momfa fiewura no deɛ no. Mama ɛnsɛnde no. ɔboa. Ma ɛsɛ sɛ deɛ meyɛ nyinaa. Mama ɔboa. Ɛnyɛ da bie. Wɔboa ne Ha? sɛ, Ɛsɛ wopɛ sɛ nka. adwuma no a yɛyɛ no, bisa no sɛ, Wopɛ ɔno sɛ ɔde wo na adwuma wopɛ no sɛ woware bɛrima. Maame aberewa bi. Maame aberewa bi, maame no ɛnɛ wanya ne baabi akɔ, maame ɛnna adɛ, n'afuo ketewa bi, ɛna afuo no maame no de maa yɛn, afuo no maame no de afuo no de maa yɛn. Kwaku, Kwaku, Kwaku ei, mebusa wo kosa. Kwaku, Kwaku, hwɛ m'anim nhwɛ nkyɛn, mese woware no 13 years ahyɛ sɛ ɔde atɛmdidie na ɛne wo te. Ma, Hwɛ, obiara ntumi ntu wo fo yie ka wo yere. Tietie, mese obiara ntumi mma wo afotuo a ɛsom bo kyɛn wo yere. Wonim deɛ nti a? Ɔbaa no, ɛyɛ yie a, ka ɛyɛ yie ma no. Wo ho kyere wo a, wo ho kyere no ma no, ɛbɛka no. Nti ɔnhwɛ mma nkɔtɔ amena mu. Nti sɛ worema no kwan na wo yere, hwɛ, wo se wɔrebɛka mpo no, Ɔpamoo nkwadaa nyinaa firii dan mu. Nti nka wo ne no mmienu fa ɔdɔ mpo, ebia yaw mpo, ebia abufuo mpo, ebia wo se so koraa kyɛ na wotumi bɔ dua sɛ wo yere a wo ne no atena 13 years, sɛbe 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 wo barima koraa ehu ne ho biom a, wode agye no? Ɛnyɛ nokorɛ da, ebi nsi so wɔ me life mu da. Nti wofaa no adi sɛn? Mpakyɛ hwan a? Wofaa no adi sɛn? Me yere. Ɛna meka sɛ 13 years. Mese wo ne no hyiaa no adi sɛn? Oh ma. Wo na ahyɛ hɔ no. Ɛna 4 days kura me ne ne hyia ɛ. Wo na ahyɛ hɔ ma yere asere. Ma ma pa ma me. Ɔmo yɛ sɛ ɔka gu me. Wonim sɛ wonim deɛ ayɛ no. Ma. Adeɛ no kɔ ma na ɛde no. Nyɛ biribiara o. Ma. Sɛ wonya lɔya wɔ di ma fo anadwo yi a. Tete so a. Wobɛhyɛ so. Wobɛhyɛ so. Na ɔba wo na aware me anaa me na meware wo. Wode m'anim ayɛ sɛ horosapɔ. Adɛn wo na ahwɛ me. Gya ma pɛ. Ah adɛn. Me se problem no aba no nyinaa yɛ mma asɛm a woyɛ. Ma. Ɛma ɛma no kora ma gya mi pira. Gya ma pɛ gya ma pɛ. Pira tɔ hɔ. Gya ma pɛ. Da ma pira ma. Gya ma gya ma pɛ. Ma ma gya pɛ. Gya ma pɛ gya ma pɛ. Gya ma pɛ ne sɛ. Me yare tɔ ɔno a na ɛhwɛ me. Me da hɔ bosom nsia ma. Ɛso ma ɔka kyerɛ me sɛ. Yɛ din. Ɔka. Yɛ din. Me me da dam ɔno na ɛhwɛ ɛhwɛ me ɔ me de ayi ta ma yi me. Wanya deɛ. Ɔyɛ adeɛ ma. Na wo mpena ne wɛn. Fly away! Ɔkɔ koraa bedi wa ɔno ɔbɛdi yie o wonya amane na wo yare a ɛda wo yere so. Me yere ya na hwɛ me. Na adɛn na nka mebɛtan w'ani. Na afei adɛn nti na ɔba a wo yare a ɔtumi hwɛ wo. Wodi m'ani wodi m'atam te sɛ deɛ. Ɛyɛ mmaa na woyɛɛ no nti a. Adɛn. Ɛyɛ ma wo se wo yare woanwane o ɔno a na ɛhwɛ wo mpena dwane. Ma koratwe koratwe. Ama ɔntwe ma wo ɔtwe ne yie ama wo. Me ne ɔba ma. Wokɔ kurom a wonnya baabi nna. Yɛkɔ akurom a yɛnnya baabi nna o yɛnnya baabi nna Kwaku fa sika no kɔkɔ yɛ adwuma kɔkɔ pɛ bɛte sɛ baako pɛ. Wodaadaa me sɛ wo wodaadaa me sɛ wode sika no rekɔ akɔyɛ dan ho Wode adwuma. lɔya odi ma Wokɔ fa maa no no kɔ han no dan ɛde ama sɛe ɔbaa nyam na wo nyaboto ne gyina. ɔbaa tim Hey. na mogye mo ani. Wahwɛ ɛbɛfa wo tirim o. Mese wokɔɔ ne ho adi sɛn? Ma mese ɛnɛ ne 4 days me ne ne daeɛ. Ama yere no abɛhwe w'anim heaven heaven. Ma me me ntwa torɔ da. Obi a wabɔ no dua. Ma me ntwa torɔ. Obi a wabɔ no Ma dua. ɛnyɛ na mekyɛ sɛ duabɔ no nyɛ nokorɛ ma na me yere no animguaseɛ na ɔpɛ sɛ ɔde gu me. Mama asɛm wɔ wɔ abusuafoɔ Gyaba nyinaa yɛ anim. din gyaba. Ma. Ti ɔbɛyɛ wo pɛ no. Ma obi ani ɔbɛwa ne tamfoɔ da. Ɛndeɛ saa yɛ mmarima borɔfo. Mese yɛ mmarima borɔfo. Ma mepɛ no. Mmarima binom borɔfo. Mepɛ no anka mene ne wo nan. Nti afei deɛ ne mpena? Deɛ ne mma asɛm no? Ma ɔno na ɛka sɛ meyɛ mma asɛm na menni sɛ. Nti wo yere hu ne wɔka. Adeɛ baako ni sɛ ma sɛsi ayɛ sɛ. Nyɛ wɔn kora yɛ ana so wagya mma asɛm. Ɔbɔ ɔbɛka sɛ mempena. Wɔn kora waka kyɛm so wagya mma pɛ. Ɔno saa na yɛ life teɛ. Nti kuro no a yɛwɔ so no sɛ me ne ɔba yɛ kora gyina wɔn si yɛ wo yere ba. Na wonim sɛ ɔbɔ ho ban. Gyaba ɔbɔ ho ban. Saa ɔma nfa saa. Ɛne nipa na ɛnam nti sɛ bia na me ne nipa no gyina hɔ koraa na ɔka sɛ menkɔfa bi a ne nneɛma bi nyɛ dɛn ɛma no. N'ano die ne ntia. Aha sɛ n'ano die ne ntia. Wokɔ a na adi bosome mmiɛnsa ne nti ayɛ ne sɛ. Na meyɛ na mepira yɛ deɛ ma. Wagyae. O sɛ mpena ɛɛ mpena me ma me me yɛ bunu ne nti yɛ ana bunu ne ba mu a me pira yɛ no mpenafo no obiara ntumi amɛhwɛ me. Kɛkyɛ mmarima no. Mesi kɛkyɛ wo nuanom mmarima no. Mesi kɛkyɛ wo nuanom mmarima sɛ wonya sika. Ɛna mede ma me yere ne me ma kɔ da. Ɛna wo pira yɛ a wo nan aka mu no hwan na ɛte ho. Asɛm no aba no ɛna ɔka. Gyabaa mesi wo pira yɛ a wo nan aka mu no hwan na ɛte ho. Pira ne nyina dwa no. Yɛ wɔ so me ma kɔ me ne ɔmo. Yi sika to hɔ na ɔnkɔ sane ne ti no. Ti wei di akyɛ. Ɛnɛ yi ara mema no asane no aba fie. Mese yi to hɔ, yi to hɔ. Mese yi ma me, meyɛ shopping no ama no nnɛ yi ara. Ɔntumi. Wo sɛ yɛ kwan de akɔyɛ mfutukwan. Tam biara mfuturo nko Bes ɛ ara. n'anim no ɛ na de wobɔ wo ti nnora ne bosome a yɛhu sɛdeɛ tiri no Ma si me teɛ. ba koraa na me ho mfuturo Mese paa. fa sika to hɔ me ara merekɔ yɛ no masane ne ti no na live ɔde Ma ɔde mpakyɛw bɛkɔ mate. kurom hɔ no. Ma mpakyɛw mate. Ma mpakyɛw mate yɛkɔ fie a mɛyɛ biribiara. Na mese me yɛ ne ha ansa na waba. Da mpakyɛw meba no deɛ na mennim sɛ sikasɛm bi wɔ mu nti na mewɔ su na meyɛ adwuma. Nti mo frɛ me a na me gyae machine no firi hɔ a. O de o car key ne bɛ kyerɛkyerɛ me sɛ yaa car key ne bɛ kyerɛ me sɛ yaa gyama ɛbɛboa o. Mahu sɛ me ho koraa ka nyɛ me ho sɛ kura. Me se ɛbɛboa o wo dɔ wo yere a ɛbɛboa o. Me dɔ no. Mama wɔboa wɔboa nea wɔyɛ biara ni hɔnom a ɛkyerɛ sɛ me wɔpɛ me wɔyɛ n'adwene sɛ ɔkɔfa me afunumu de ma bɛyɛ n'adwuma nti sɛ ɔde ma yɛ n'adwuma ama mfasoɔ aba so awie nti ɔno ka kyerɛ me sɛ me wɔmfa me nkɔ o ma nea ɔde bɛyɛ me no me ankasa na mɛkɔ ɔmfa me nkɔ ampa ara nso nea me kunu de yɛ me no mama Nnawɔtwe wɔ kɔ di dwa aba a yɛde nam kora yɛ aduane no Bɛma na ɛkɔdi dwa. Ɔno ara na ɛkɔdi dwa atam bɛdie wofa nam yɛ aduane a ɔbɛdi w'atam saa wode nkwan kora di dwa so ɔtumi de adeɛ bɛdi nkwan na ɔdi w'atam saa na ɔdi w'atam saa na ɔdi w'atam saa ɔno ara na ɛkɔ dwam ɔno ara na ɛkɔ dwam bisa kuro Kyɛ sɛ ɔngye sika no mfa nhyɛ wo ɔno ara na ɛkɔ dwam Ma mpakyɛw. Ɔno ara na ɛkɔ dwom. Mpakyɛw ma maame nkyerɛ Ah, mu kakra. Gyaba. Yere no, n'ano, n'ano ɛden paa. Na wo, nyɛ ɔno akɔ dwom. Me mmie ma dwomfoɔ no mfrɛ. Ɛteɛ ni sɛ, wokɔ a mema wo sika. Bɛ, me meyɛ adwuma nti that one kɔ no ma, na me ara Firi mekɔ tete totɔ. nyinaa, nyɛ nnɛ, firi tete nyinaa, firi sɛ mebaeɛ, wo maame te ase nyinaa, woa na akɔ dwa. Sɛ wo nso wobɛka nea me so nokorɛ paa, firi sɛ mebaeɛ nyina, Ma. wo maame te ase nyina, woa na wokɔ dwa. Meyɛ adwuma wɔ hɔ. Woa na wokɔ dwa, Na na sɛ wokɔdi dwa na meyɛ ade aba. adwuma, Wokɔfa nam koraa de yɛ aduane, na mɛ ten me kunu bɛdi w'atɛm sa. Me kunu ankɔ nsi dwa so, ɔbaa pɛ na ɔde nkwantere na ɔde nu nkwan na ɔdi w'atɛm, na ɔdi w'atɛm. Modidi a monnwene ho, modidi a Ma. monnwene, montɔ bi nti, modidi a monnwene ho. Ɔbɛdi w'atɛm saa, ɔtumi di m'atɛm fra me maame ne me papa nyinaa. Ɛso me maame ne papa nso ɔmo nka ho. Firi sɛ me ne wo tena afe koraa nhyia mma nka sɛ biscuit koraa gye kɔma wo maame koraa da. Ɛso wotumi di atɛ di frɛ me maame nyinaa bra me maame nso mmɛka ho. Me busuani biara ka biribi koraa nsi yɛ kurom. Wotumi kɔ yɛ kurom. Me maame me fie fie ni mo fie nie. Ɛso me kunu nsi hɔ koraa sɛ ɔnkɔhwɛ me maame koraa sɛ ɔnkɔkyea me maame koraa sɛ aboa ebia koraa ɔho te sɛn anaasɛ biribi a ɛte saa. Ɔnyɛɛ bi da ɔna ɛte hɔ nom no. Ɔnyɛɛ bi da ɔna ɛte hɔ nom no. Gyara bɛn kasa mu no. Ma mpatsɔ ɛnam no deɛ no. Wosɛ. Gyae nam asɛm woyɛ bɛrima gyae nam asɛm tie me tie me. Mese gyabaa deɛ ne ɛbɛyɛ na asomdwie aba fie hɔ. O ma me deɛ me ne ne ngya yɛ me yere no no. Mese wo na woyɛ bɛrima o. Ɔno na ɛde ma ba ha. Mese Ma. wo na wabo no anɔpa menya calls ne ho naked. Ma. Mewɔ picture no nyina woyi ne ho video no nyina gu me phone so. Ma hɔ ɔ me mo. Me se wo na wabo no anɔpa yi. Ma. Me wɔ video no wɔ me phone so obi na sɛndee. Bra no koraa pira. Yɛ din yɛ din. Ma obi a ɔpatafoɔ wagye abaa. Ɔno na to nka ɔde boɔ no repae ma. Sɛ wo sɛ wo mo no. Ɔde boɔ no repa dabi wo sɛ. Sɛ wo sɛ biribi ansii. Na me wɔ inside. Nti. Deɛ ɔpata yi mpo wapira. Sa na ɔsosɔ ne Wayi wo yere wo naked nipa egu fie ɔnyɛ agorɔ. Deɛ na ɔyɛ no. Na ɔmo sosɔ ne mu sɛ ɔbɛgya bɛ na ɔno nso mma kwan nti. Wo na ɔmo sɔ ɔmo afiri me hɔ, wo na ɔmo pɛ sɛ ɔmo tew me firi wo hɔ, ɔmo te me firi me hɔ, ɔmo yɛ hwee ɛnyɛ yie, ɔmo sɔ ɔmo baabi a nsɔ mu, nti bere a ɔmo te me firi wo mu no, ɛna me fa abaa na me ɛɛ me fa Nyame de aboɔ, w'abusua no ɛna ahyɛ me wo tu nsa yɛ na o. ɛkɔ hyia abaa no. Mese akonta Nyame wɔde abusua no ahyɛ wo nsa. Nti sɛ ɔbaa bi nti na tie one tie tie tie. Wo so woanyɛ adeɛ sɛ wokɔfa mpena. Nea ɛtɔ so mmienu, mpena a wose woagyaa no no, wo se wo yere abɔ nnua nkɔda no ngu no so. Ka mehwehwɛ sɛ wobɛgyina mu na woakorɔkorɔ yere sɛ dua bi wɔ hɔ a woahwɛ akɔyi saa dua no de afiri firi sɛ wo na wode aba. Ma ɛyɛ nokorɛ. Nti gye tom wɔ hɔ. Me ne no agyae. Na gyae mmaa asɛm. Mepiraeɛ biara wammɛhwɛ me nti me ne no agyae, memfrɛ no bio. Ɔfrɛ no da biara, ɔfrɛ no da biara. Ɔfrɛ no sɛnde no sika da biara. Ɔfrɛ no sɛnde no sika da. Ghana man ee, yɛde asɛm da bi abɔ oo, obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ, amoma nkam asɛm ɛne yadeɛ, ɛno nti ɛna Amadi Alternative Health Center yɛde abrɛ mo awarefo a mopɛ awoɔ, sɛ yɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension ana ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes ana ɛtetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyina nante abrɛ nso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ, wo a wopɛ sɛ yɛ massage wo, yɛmiamia wo twetwe wo ma wonya ahotɔ, akupɔnkya yi ebi wɔ Amadi Alternative Health Center, w'akoma yadeɛ na ɛtetee woɔ, honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ ɛyɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase. deɛ. Ɛnyɛ no nko oo, sɛ yɛ ani yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛreteetee wo, odeepua anaa gono, yɛtene tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 1431 68, 0202 91 3511. Ago Ghana man bi fɛn wɔ kɛsani ŋɔmɔ ŋɔmɔ komba eba ha nyɛ ee ni yuɔ nɛ kɛ moko ba na buɔ bɛ jɛ hila ni ba twa bo jo he wɔn no he wɔlɛ kaa ni otwi fan eja kɛ Amɛdi Alternative Health Center eba eha nyɛ o tɔɔ ni o ŋɔ musu yɛ afia bɔ ni o bo te gban shlemi nɛ o nyɛ ko no fɔ alo otwi hila kɛ mlɛ bo hila jɔ ni yuɔ bo hypertension gbe bo bo mɔ ni sikli hila ni ji diabetes mi ye bo bo mɔ ni stroke ekumo bo kɛ ŋmɛ chumli ni o bɔ le shinkin acha mo ahun shi anye ni acha bo ọba fa ṣinṣin fichoficho koraa wọn ha bo ni ona hejọlẹ bomo ni owó janche bo ni òtawo ni amasahaji bo amia bo ni anyam ono yẹ gbẹ ni sanọ ni ona hejọlẹ wanka ẹbọ akẹ acupuncture ne eko yẹ amẹdi alternative center ni wàá ní wàkẹtù oyeni ni ona hejọlẹ kẹ èjì tu ihela ló gbọmọ tsomli kẹhìn lónà hela tẹmọ malaria typhoid hela fẹ́ ní mọ̀ọ́mọ̀ kẹjẹ yìí tsọ̀nà kẹ àgbẹ̀ nàjàǹsì fẹ́ amẹ́dí alternative health center wọ́n fẹ́ kralo akẹwà tsagbo ní ọ̀nà hewalẹ̀ ṣíjẹ́ ẹnẹ́mẹ̀pẹ́ kẹ òye hingbẹ́ hela alo bọ̀lẹ̀ náà mọ̀mí hela ó de pun lóògùn ẹ wọ́n bá tsagbo mlẹ̀ o koraa ní tọ̀lẹ̀ kó koraa bẹ́ mi agbẹni hu ẹ wòye mobile clinic hu yẹ jẹ́ mẹ́ lọ́wọ́ kẹjẹ akọ yẹn ní ó bá ní otsua. Yɛnni nkɔmmɔ kakra mfa asɛm yi a ɛsi ho sisi yi. Ɛɛ na wodwen ho koraa ɛɛ wonte aseɛ. Ɛ mmarima no bi wɔ hɔ a wɔyɛ wɔbɔ yɛ dimmɔne dodo. Ɛhɛɛ mmarima no bi wɔ hɔ a wɔyɛ bɔ yɛ dimmɔne. Ghana man yɛde asɛm da bi abɔ o. Ɛsan no yie. Adeɛ a woyɛ no, wo ara wonim sɛ adeɛ a woyɛ yi, yɛbɛtumi akɔfa nsɛm bebree de aba. Nso Bra Kwaku ɔsɛ ɔbɛyɛ. Ɔhu sɛ da biara no meka m'asɛm sɛ yɛn nuanom mmaa no bi so wɔ hɔ a ɔnya nya bɛrima no wie a wawie. Hmm. Ɔnyɛ ne ho hwee biem. Ɛ ɔnsiesie ne ho yie biem. Hwɛ bɛrima no antɔ ama no a ɔno nso nkɔ nkɔtɔ. Sɔte aseɛ. Na adeɛ baako a ɛyɛ no sɛ de nnura na meka saa asɛm wei the same thing sɛ bɛrima deɛ wokɔfa ɔbaa siesie ɔbaa no wote aseɛ siesie ɔbaa no ma ɔbaa no ndu standard a wo ankasa wopɛ so siesie ɔbaa no ma ɔbaa no ndu standard a wo ankasa de wopɛ Ɔn sɛ na ante na ɛka sɛ ɔma ne sika na ɔnkɔbɔ ne ti. Ɔn sɛ na ante na ɛka sɛ bɛrima no ma ɔbaa ne sika na ɔfa nkɔbɔ ne ti. Ɛyɛ nokorɛ. But ɔbaa bi wɔ hɔ a mese ɛ ɛ ɛyɛ nsɛm bebree. Ɛnna mmaa no sɛ ɔmo aba by this time no ɔno no last koraa ɔde kɔtɔ nku abɛgye wo kunu. So ɛnti sɛ bɛrima no ankɔtɔ ama wo na wa relax a kyɛ sɛ mehu how a mesi menka asɛm no si mfa ɔ eti zi a no wo ne wo kun ko ntɔkwa nyinaa ntɔkwa a wo ne ne kun nyinaa ɛne sɛ bɛrima no akɔfa w'akyi so wo problem no nyinaa ne sɛ bɛrima no akɔfa w'akyi And ɛyɛ akɔnɔ na yɛde kɔ ɔbaa ho. Hwɛ, bɛrima a ɔte hɔ sisi yi, wo kyɛke bɛrima no ankasa n'appearance a ɔde te hɔ no, na wo kyɛke ɔbaa no so n'appearance a ɔde te hɔ. Yɛn yɛntoa so na yɛndi nkɔmmɔ no yɛmmra. Wobɛhunu sɛ me yere da dɛn nsɛm bɛwaa me foforɔ baayɛ no adeɛ a wayɛ m'ani nnye ho kora nti yɛ dinn nyɛ biribia na yeyeyeyeyeyeyeye hwɛ deɛ ɛsii nnɛ kuro no so mmarima nyinaa nya free show na wo san bae so a woantɔ obu asɛm sɛ amansan nyinaa mo nsan hwɛ eh? Nti mesrɛ wo sɛ nkwadaa no nti na wobɛtena mu a yɛ dinn. Mama, ɔno no ɔsɛ ɔmfa me nkɔ o but ɔbɛdi m'ani. Wo na mebusa wo, wo na wote w'adeɛ ho, wo na deɛ ɛkɔ nyina wonim, 13 years mese ɛwɔ hɔ, yɛnyɛ mɛkyerɛ wo. Sɛ wo ara wohwɛ na wontoa so bio a, bɛrima no nie. Mentoa so bio, mama. Obua. Mama, mentoa so bio. Obua. Mama, mentoa so bio. Obua. Gyama, Mentoa so bio. ka ne bata ho wae, mesrɛ wo. Ka ne bata ho. Nyabotrɛ, woyɛ bɛrima nti tɔ da nyabotrɛ. Ma, me maame wo me nko ara nti mafa sɛ me nua baa. Ɔboa, Na deɛ me ɔboa yere yɛ bisa me no ma. polisi obisa n'abusuafo Deɛ me yere yɛ me no. Ɔyɛ a w'ani nye ho. Ma. Deɛ na ɔde ɔyɛ a w'ani nye ho. Ɔbɛware na ne mma yɛ mmienu dada. But ɔde wɔn mmienu nyinaa ɛna ɛna ɛbaeɛ. Me maame koraa na ɛmaa no kɔfaa baako no ɛbaeɛ. Bɛ baako no deɛ Nyame nhyira wo na maame. ɔsua. Nyame nhyira wo maame. Baako no bɛn nti ɔbɛn na ɔkɔfaa baako no ɛbɛkaa ho. Na ma akora no deɛ baabi ɔwɔ biara Nyankopɔn bɛhyira no baabi ɔwɔ. Kyerɛ sɛ adeɛ a bɛka sɛ akora no nyɛ biara ma ɔyɛ. Na baako no a ɔde no baeɛ a metetee no no ma. Wonyɛ ne nyinaa saa pɛ. Ma mpakyɛw yɛkura soɔ metɔ koko nkakrakra. Na koko no a metɔ no yɛ ɔmo ma yɛ kwaeɛ bi a ne yɛyɛ na medua koko no koko no nyinaa wu me ne waa na ɛduaeɛ nti amoa meyɛ de mmɛ ɛfa mu na kakra ɛkaeɛ no ɛna mede ama nkoraa no sɛ ɔmo nte na ɔmo ɔmo te a ɛwo a na ɔmo de ama me na nka me metɔ a na metwe ɔmo ma me nka ma na wonim koko no da first one na egu apa so mebɛɛ na ɔmo asesa kɔma obi ma manka hwee second one mebɛɛ na ɔmo asesa Third one ma me bo fu yie paa nti akora no firi school ba no na mebisa sɛ gyamfu wa kooko ne wɔn ma akora no ammie wo a wammɔ wo a wobɛka sɛ aboa bi koraa na ɛkasa akora no ho na me sɛ ah nti hɔ a na ɔbɔ akutiandwom akutiandwom no a ɔbɔ no nti na ɔdi dɔkono ma me bo fu yɛ na mekɔ bɔ dɔkono no ɛto gu yɛ sɛ akora me ma tetew. Wanya mfie sɛn? Ma ɔmaame na ebehunu yɛ egi no. Da ɔmaame na ebehunu yɛ ni nfie na wanya. Aduane no to Ma gu. patɔ mi bɔ gu yɛ. Nti mede kɔtɔ da asami anim sɛ koko first one wɔn de kɔ second one wɔn de kɔ. Matɔ 15 bags aka 50 eh, 8 kilos na aduru 15. Nti mi nisa nka ɛno si hɔ no deɛ mebɛkali mu wɔn a na mede asɔ so no ma na wɔn abɛfa kɔ. Mebaeɛ a ma wɔn asesa koko no akɔtɔn. Na anyɛ hwee koraa no ma Mebɔ akɔnhoma, na nti esi hɔ na sɛ nka me ara me kari na metua mo ka a, mfasoɔ kakra bɛba no, yɛnnya bi mfa nnidi. Ma, sɛ wo maame no na ɛmaa wo kwan o, sɛ hwan na ɛmaa kwan o, kaka sɛ bi a bi a me, da a me maame na ɛkaa sɛ memfa nkɔtɔn akora no ma wɔsan bɔ me akutia nnwom. Akora no mmu me, ɔfiri sukuu ba a ɔnkyea, wobɛka sɛ aboa bi koraa na ɛte fie. Ma, me ba kɔ tɔlɛte a, ɔmpra ne nnoɔma, ɔmaame nni hɔ a, me ara na mesi akora no nnoɔma, na masan atɔ aduane. Ama wadi ma ka nɔkorɛ ma me ne wo te paa. Ɛndeɛ ntwa yie. Ah! Ɛndeɛ ntwa yie Ma maame. yɛn nyinaa ka ho bi na ɛde saa ntɔkwa yɛn nyinaa aba ɛnɛ yi. Nti anigyeɛ nni hɔ. Ma anigyeɛ nni hɔ ɛna ɔde ma ba ha ɛnɛ yi. Ɛɛm ɛɛ Gina. Ma. Ndifɛnde wo ba no. Me ndifɛnde no da. Na deɛ papa no reka asi. Ma. Ɔba a, ɔfiri sukuu ba, ne papa a Ma. watete no ɔnkyea no. Ma. Bible wɔ ha, momma yɛn, monkɔtu baabi ma yɛn, na ɔnni ada, ɔ, ɔ, ɔnnyina so na ɔnni adanseɛ. Ma akwadaa no mfiri sukuu mma mma no nkyea da, good afternoon, ɔmfii no da. Wɔn, akwadaa no mfiri sukuu mma nkyea no ma no ngye so da. Wɔn na ɛte hɔ yi, papa bi, saa papa no wɔ hɔnom seesei koraa, nka asɛm yi a mereka koraa, ɔno a papa no, ɛne, ɔne papa no na ɛnam. Papa no koraa da no, papa no bisaa saa deɛ nti akwadaa no kyea wɔamfii no, wɔamfii akwadaa no. Akora no nti ɛfiri hɔ na akora no so ɔba bia ɔkyerɛ wo a wongye so ɔba bia ɔba a ɔkyerɛ wo a wongye so ɛno nti na ma akora no Nti so deɛn na ba wo so yɛɛe? wɔnkyea wo. Deɛn na wo so yɛɛe? Me toaa so ka kyerɛ akora no sɛ ɔba a ɔkyea no Mese wangye deɛn so na koraa. wo busaa wo kunu de akwadaa no ayɛ? Ma mepakyɛw sɛ na ɔno osi ɔno na akora no ɔmpɛ n'asɛm fiti akora no aseɛ. Ɛna nka ɔgye o. Ma mepakyɛw Ɛna nka ɔgye o. Ɔgye o. mepakyɛw Wo bae na yɛ baako. Ɔka kyerɛ akora no Ɔma sɛ. tie tie yɛse nsew nom nyina mpo na wowɔ aba no ma ɔbɛka sɛ kɔfa aba no bra. Ma me ba na akora no sua. Wobisa sɛ ɔhwɛ no sika sɛn na ɔde hwɛ akwadaa no. Taa nso ɔma no baabi ada. Ma Mesi wama no baabi meba ada. so ae. Na afei adɛn? Akwadaa no ɔbaa ne nkyɛn ne osua paa. Nka akwadaa no koraa nka onim ɔpapa. Sɛ sɛ wɔnya mfie sɛn? Nka onim ɔpapa. Ne papa sɛ fa ahodie kɛtɛ. Nka onim ɔpapa. Mese 17 years onim ɔpapa o. Ne papa a ɔwɔ ani. Na sɛ woahu sɛ wo kunu yi ɔkyea no na ɔnye so a, kyerɛ sɛ biribi akɔ so anyɛ papa no dɛ. Wokɔ akɔpɛ dwatoafoɔ hene bi sɛ ah akora yi deɛ ɔbaa papa yi nsam koraa no ɔnim ne papa. Papa yi ara mesrɛ wo monkɔpɛ me wura kyɛw ma me. Na wayi n'ani sɛ ɔmpɛ ɔba no asɛm. Maa menyi Ɔmpɛ m'ani. n'asɛm a anka ɔgye no. Maa menyi m'ani. Enti nyina wo nka sɛ ɔmpɛ n'asɛm. Ɛsɛ nka ayi kuro no so wɔfoɔ sɛ nka yɛwɔ na Gyina wo nso woka ho bi o. Ma Woka ho akora bi. no me ayi saa da asame no koraa Tie me tie me tie me ndifɛnde ɛwɔ sɛ wopɛ obi papa a wagye wo ba ngaa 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 bɛsi 17 years wɔ berɛ a ne papa asafo ahodie kɛtɛ ɛda baabi wayɛ bi papa. Ɔpapa na ɛhwɛ no. Wɔkɔ sukuu Ti ma deɛ okunu no yɛ no ɛnyɛ ɛnsɔ w'ani. Ma ɛsɔ m'ani Ɔpapa ba na nea ɛhwɛ ɔno no. ɔka no nti Ti na na ma bebree meka naa saa mpa no. aba no ma no. Nea ɔno ɔka Mesi no ti na akora bɛka bebree. sɛ nyɛ ɔba no no. Wo te ɛsɛ na Wotumi ɔpapa ka na kyerɛ ɛhwɛ akora no. no tɛm bia sɛ akora no nyɛ ɔba no no. Mesi wo te ɛsɛ Wɔbɛka ɔpapa obi na deɛ ɛhwɛ no. ansa na wo deɛ yɛ yie a wo deɛ nyɛ yie. Yoo. Da bia asɛm a Menka woka biom kyerɛ akora sɔfoɔ no no no. mawie menka biom. Adwo nkɔ wo kasa o. Adwo nkɔ wo kasa paa. Eti bebrebe a nti na ɛka nyinaa yi, womfa adesua bi amfiri mu. Eti adeɛ a ɔba no yɛɛ no, ɔba no wɔyɛ ade papa bɛn? Wanyɛ ade papa Ah, mama. na afei deɛ bɛɛ bio. Na ɔsɛ ɔpapa na ɛhwɛ no. Ah, na ɔte na ne papa na ɛhwɛ no a, wo wura firi sɛ wɔ, wɔ, papa wei sɛi, wode akwadaa no kɔeɛ a wɔgyee no. Wanka sɛ ɔwɔ ba nti mempɛ wo. Gyae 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 deɛ wokyerɛ no. Gyae deɛ Gyae wokyerɛ deɛ wokyerɛ no malafo. Sɛ bɛbie w'ano Na aka. woanyɛ adeɛ, ɛdeɛ bio na wobɛbɛbie w'ano aka. Yɛ wo baayɛ no, wɔbie wɔbie ni wɔyɛ suro no wɔ fie ha o. Bɛrima no deɛ wɔyɛ nyɛ nyina yɛaka akyerɛ no. Ɛdu bɛ sɛ wodeɛ deɛ wodeɛ deɛ kyɛ sɛ wodeɛ wonyɛ mfomsoɔ bia. Ha? Wodeɛ wonyɛ mfomsoɔ bia. Yɛ bɛfa no mmienu nyina obia hunu ne mfomsoɔ na obia mɛki kɔrɛse no matumi atra se asomdwoeɛ mu ahwɛ nkwadaa no a yɛka wo yɛ no ayi ano yɛka wo yɛ no ayi ano. Wo nkoa woyɛ deɛ nipa. Kyɛ sɛ wodeɛ yɛ ntumfo. Bɛrima yi wɔbaa yɛ deɛ wɔyɛ nyɛ nyinaa ante na ɛmu deɛ yi na ante na akata so ɛmu deɛ yi na ma akata so. Da me pa Eti sɛ deɛ ɔba no yɛ yɛ na anya na ne deɛ ɔba no yɛ mo yɛ sɛm ma no meboa. Da mpakyɛw daabi me Ah. pakyɛw. Yɛ a monyɛ saa na mo na mohyehyɛ mo mma no kutupa a mmarima no ɛnɛ nti na mmarima Dɔ bɛdɔ no ba wokɔ a wokuta bi koraa ne ɛsuo sɛ Ah, me na yɛbɛgye meka kyerɛ wo. dabi asɛm nti. Ɛnɛ wokɔ awareɛ no akuta bɛsɛ pa bɛrima bi mpɛ so ɔware wo ne nyina firi saa suban wei mu adɛn ah Na akwadaa mmɛbu ne papa animtia deɛ. Na akwadaa korɔ ne papa redi asɛm a wobɛdi Wo deɛ fɔ. ɛyɛ akyɛw pa na mepa na me na Ɛno na meka wo sɛ sɛ oh me wura wei deɛ fa kyɛ me ma mafom. maka ho asɛm mapa na kyɛw na ɛte hɔ no mapa na kyɛw that's na me apa na kyɛw wɔ saa ade no ho ɛna kookoo no a wɔka no nkwadaa no school fees no wɔmɛka ka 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 wontua wɔmɛtumi aboro nkwadaa no wɔ school mu hɔ sɛ wontua ka no ɛna kookoo no so nyɛ kookoo ma 1 kilo 2 kilo 1 kilo 2 kilo na da no na wonni hɔ meka kyerɛ nkwadaa no sɛ ɔmo nkɔ kali kooko na ɔmo mfa nkɔ tua school fees no bi ɔmo kɔ sika no ɔmo nya 100 Georgina, cedis yɛpɛ sɛ yɛ 100 solve cedis. ma asomdwie ba fie. Nti ma wo kwan why? Nti Na maa nyɛ ɔda hwee mepa woakɔ kyɛw baako deɛ anyɛ ɛhɔ yie. no ma ɛhɔ Tie no me akwadaa no woakɔ deɛ no baako manyɛ anyɛ adeɛ yie. akwadaa Woaba no deɛ no mmienu. manyɛ adeɛ Try ɔno sɛ nso wobɛma no ne ayɛ ba ka yie. ho nti mepa no kyɛw because ɔno nso wawo Saa ba ne no ɛpa bi kyɛw. wawo ba no bi Saa ne ɛpa kyɛw. Ka me ma wo wura kora pa wo kyɛw na wakɔ kɔ na ɛnɛ wayɛ o so down. Ma wei deɛ mepa kyɛw Saa ne mede ɛpa bɛsi kyɛw. Wo mu adeɛ yi wo ni baabi akɔ o. Maa me wɔ baabi kɔ. Wo boa. He na wokɔ? Saa bɔdamini wɔ baabi. Kɛsɛs wo ni baabi kɔ. Georgina wakɔ baako amoa. Mmienu deɛ yɛ mmoa no nyɛ yie wate. Mama me ntumi biem. Awareɛ deɛ ɛden. Mama me ntumi biem. Oboa. Mama me nwale biem. Oboa. Mama me nwale biem. Ɛna nso me mpa kyɛw ma wei. Ma akyɛw pa no nka me sɔ sɛ pa na kyɛw sɛ akwadaa no deɛ. Ɛna nso me mpa kyɛw ma wei. Sɛ awaleɛ no akyɛw pa. Na emu deɛ. Ɛyi koko ɔsi akwadaa no koko no deɛ na. Koko na mpa kyɛw. 2 kilos na. Na wayɛ deɛ mpa kyɛw. Mepa kyɛw. Tiɛ ma mo fa nkɔ fie na mo kɔ gu no. Awaleɛ deɛ maa me me nwale biem maa. Na wo kwan. He na wobɛkɔ? Bibu he na wobɛkɔ? Nyɛ na nso wo maame ni hɔ no. Me maame wɔ hɔ. Saa nti wobɛkɔ maame? Mm. Mm. Nso wɔntumi anka ne woka mm. Mepa so ae ma. Ɛne sɔre kɔe. Tiri ne ho hia sɛ wobɛba o. Papa yi se ɔdɔ wo. Wanka nkyɛ wiase sɛ ɔmpɛ ne yere ɔsɛ ɔdɔ wo. Wo so ntoa so. Ɔyɛ ma me tie o. Me tie o. Yɛtie o. Mama, a, a. Kyerɛ sɛ, nea abarimaa no de yɛ me no nti, mamma ankɔ awareɛ no, mekɔ nnɔ bio o, ma. Mekɔ nnɔ awareɛ no bio, nea abarimaa no de yɛ me no, mekɔ nnɔ awareɛ no bio. Ma. Jaba. Ɔmo kɔ tena ase Bɛn wo kɔ yɛ. ɔse mate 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 so Wode bɛn no na korɔkorɔ no ebia ebia kankan no to akoma. Ɔfa me nkɔ. Jaba. Ma. Sɛ wodɔ no a bɛn no. Bɛn no twe akonnwa no bɛn no. Why? Ma mpakyɛ ɔba. Twe bɛn me ɔba wo kyɛ. Saa nwom mento ma mo fa mic no. Sɛ wodɔ no deɛ wode twe twe bɛn ebia na yaw bi nti. Ma mpakyɛ matwi ne nkyɛn. Na na baabi a w'ani kora da kora kyerɛ sɛ wonyɛ w'adwene sɛ hmm yaba anaa wo so bɛgyae. O ma me deɛ mese mepɛ me yere. Ti ka kyerɛ no sɛ wodɔ no a. Ah medɔ me yere medɔ wo. Ei na saa neɛ dɔ yere. Ɛneɛ wodɔ awu. Wodɔ awu papa. Wotwe wo nsa kɔkɔɔ yi atwe wo nsa kɔkɔɔ yi na. Yɛkɔdu fie a mɛyɛ. Ah aha mpo na wantumi anyɛ no fie ɛne fie deɛ gya dam. Yeyeyeyeye. Nyɛ fie na odi mirika fie. Efie mu a wokɔ yei wo wɔdi mirika firi hɔ a wɔde ɛdɛ gya adura. Ose efie na mekɔ akɔyɛ. Maa mepɛ no o na n'ano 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 sei no n'ano n'ano n'ano. Obegyae. Ama ɔbaa no ɛtena. Obegyae obegyae. Yɛ na ɛyɛ yaw o. Ɛyɛ yaw o. N'ani tua sɛ ɔda hɔ na wo sɛ ɔbaa foforɔ so. Ɔka asɛm bi. Ayi maame ne koko na me me tena me ka sɛ me di sika no mɔɔ mo no. Wo pa yɛn frɛ maame no sɛ hwan na di sika no ɛsɛndee no. Mede maa no ma ɔno ate ɔmo deɛ. Ɛna ɔde maame no kyɛfa sɛndee no. Tam biara mete a na mede ama wo, na mese mo monte mo deɛ, deɛ wopɛ biara na ade wo deɛ ayɛ dɛn akɔtɔ. Ma, na yei nyinaa meyɛ nyinaa me yere se menyɛ hwee. Ɛma deɛ yɛsɔ mu ne yɛka wonyi nni kora sɛ yɛ ne ɛka ɛma ɔma bɛka wo a na ɔde tɛn aplase atwɔko baabi nti fa no saa why ɔne fa no saa Wo na woyɛ bɛrima fa nsa to no kom sɛ wopɛ a ka kyerɛ no sɛ you still love her mm. Wodɔ no. Ah, me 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 still. Wodɔ kora wu twia. Ati me se me dɔ. Yee jaba ho akyerɛw jaba yɛ ni yie yɛ ni yie yɛ ni yie why na boa no wokɔ kurom na ho adeɛ ɛfa tɔma wo yere. Maa mɛtumi atɔ ato so. Sɛ ti na wopɛ sɛ ɔyɛ ɛnyɛ nfa na. Ɛbɛn na bɛma atɔ adeɛ abira o. Ɔbaa w'ano buru bɛma so deɛ bɛma no kɔhu adeɛ fɛ koraa ɔntɔ. Ɔntɔ ma fie o. Ɔntɔ. Sɛ sɛ nyɛ me tamfoɔ ne wo mepɛ wo na mebɛyɛ wo ho adeɛ mayɛ wo ho adeɛ nyina na nka mempɛ wo anka mɛkɔ akɔyɛ wo Sɛ ɔdɔ no da so wɔ hɔ. Sɛ wahu maa. Ɔdɔ no da so wɔ hɔ. Ɔdɔ no wɔ hɔ na n'ano sei no maa. Ogyae ogyae na ɔden a. Ogyae a. Ma waboa nea ɔka nyinaa waboa. Ogyae a deɛ ɔpɛ biara bɛyɛ ama no. Ma. Saa. Ma meka me papa me maame. Nea woso gyae ho ani ho ani no. Ma magya me pira no nti magya bi. Ɔho wampira nka wonya ma asɛm. Sɛ mesɔre a mehyɛ fie mankɔ adwuma a. Sɛ wotiri ti firi so a kɛyɛ paa wo. Ɔse me pira yɛ no nti masesa. Sɛ wotiri ti firi so a ka bɛkyerɛ kwan bɛfa so asesa. Sɛ mesi tie. Promotion oo promotion! Star Health Clinic, ayaresabea a ɔnam akwaniasa so resa ɔmanfoɔ yadeɛ a. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi abɔ oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ. Amoma nkamasɛm ne yadeɛ. Ɛno nti na Amadi Alternative Health Centre yɛde abrɛ mo. Awarefo a mopɛ awoɔ, sɛ ɛyɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension na ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes na ɛteetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyini anante abrɛ nso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ. Wo a wopɛ sɛ yɛ massage wo, yɛmiamia wo, twetwe wo ma wonya ahotɔ. Akupɔnkyɛ yi, ebi wɔ Amadi Alternative Health Centre. W'akoma yadeɛ na ɛteetee wo, wo honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Ɛnyɛ no nko oo, sɛ yɛ ani yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛteetee wo, odeepua anaa gono, yɛtene tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 1431 68, 0202 91 3511. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 332624. Ghana man ee! ee! Yɛde asɛm da bi aba oo! Obi bɛnya wo a, na ɛfiri yadeɛ. Amoma nkamasɛm ne yadeɛ. Ɛno nti na Amadi Alternative Health Centre yɛde abrɛ mo. Awarefoɔ a mopɛ awoɔ, sɛ ɛyɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension na ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes na ɛtetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyini anante abrɛ nso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ. Wo a wopɛ sɛ yɛ massage wo, yɛmiamia wo, twetwe wo ma wonya ahotɔ. Akupɔnkyɛ yi, ebi wɔ Amadi Alternative Health Centre. W'akoma yadeɛ na ɛtetee woɔ, honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Ɛnyɛ no nko oo, sɛ yɛ ne yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛtete wo, odeepua anaa gono, yɛte ne tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 1431 68, 0202 91 35 11. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 332624. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi aba oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ. Amoma nkamasɛm ne yadeɛ. Ɛno nti na Amadi Alternative Health Centre yɛde abrɛ mo. Awarefoɔ a mopɛ awoɔ, sɛ ɛyɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension na ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes na ɛtetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyini anante abrɛ nso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ. Wo a wopɛ sɛ yɛ massage wo, yɛmiamia wo, twetwe wo ma wonya ahotɔ. Akupɔnkyɛ yi, ebi wɔ Amadi Alternative Health Centre. W'akoma yadeɛ na ɛtetee woɔ, honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Ɛnyɛ no nko oo, sɛ yɛ ne yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛtete wo, odeepua anaa gono, yɛte ne tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 1431 68, 0202 91 35 11. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 332624. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi aba oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ. Amoma nkamasɛm ne yadeɛ. Ɛno nti na ama. Nyɛ ɔsoro yɛ akyɛ. Ɛnkyɛɛ saa ma. Na wo maame yɛ wo family Ah, planning. mpakyɛ. Sɛ yere ho na soro mɛmɛ Mpakyɛ ɛmfa wo daabi. nti yɛyɛ wo family planning. Mpakyɛ daabi manyɛ ɛnyɛ saa nyinsɛn bɛba. Ah? Wo sɛn? Ma mpakyɛ ɛnyɛ saa na nyinsɛn bɛba ɛnyɛ Na woankɔ ho a nyinsɛn bɛba? Mpakyɛ daabi. Nti wo deɛ wo soro mmarima nko ara na ne wɔn deda da rough rough? Mpakyɛ daabi me ne wɔn ndeda rough rough. Nti ɛyɛ dɛn na nyinsɛn bɛba? Ma mpakyɛ sɛ hmm sɛ ɛbɛyɛ a me mpɛ ɛyi me mpɛ sɛ nyinsɛn bɛba. Wo mpɛ ne gya no mɛma ne dɛn? Sɛ mɛma da deɛ woankɔ ho a nyinsɛn mma na wokɔ ho deɛ nyinsɛn bɛba. Na sɛdeɛ w'atifi si du aduro yi sɛ 15 years o sɛ sɛn na eh, 14 years 13 yɛahyɛ ase ahyɛ wo family planning emu deɛn bi na wohyɛ? Pakyɛw three years deɛ no bi na me yɛɛ. Nti wo twe mpena kyɛ papa akwadaa nyame akwadaa nyame na wo maame so nfa wo nhyɛ dan mu ɔkɔyɛ family planning three years deɛ ama wo sɛ buru mu aa nyɛ saa. Pakyɛw daabi. Pakyɛw daabi na deɛn nti toa so ɛ ɔkɔ hyɛ three years deɛ. Pakyɛw ɛna bɛ bɛ Hɛɛ bɛɛma. wo yɛ ɔdɛ saa. Sɔre gyina hɔ na mehwɛ. Na wo sisi ne wan a wode to adonko? Wo sisi ne wan a wode to adonko? Ei, ɛnɛ mmaa yɛ amaba. Tena ase. Ti toa so, wo maame kɔhyɛ family planning 3 years 3 years. Paatwa ane. Ɛna bɛrima bi huu me na ɔse ɔne me bɛtena, ɔne me bɛware nyinaa bɛn ɛna mese mpakyɛw yoo waka mate. Ɛna ɔdaadaa me na ɔbɛ ɔma me yii family planning no na nyinsɛn aba. Ma nyinsɛn baeɛ ateetee a ɔde me fa mu da biara ɔbo me. Da biara mekɔka mekɔka n'asɛm a na wahye m'asom na wawɔ me ama me sisi apem hɔnom. Deɛ mɛka biara ɔmfiri na wakɔfrɛ ɔmaame ne n'awofoɔ ma aba na wɔn abɛdidi m'atɛm na ɔmaame mo abɛkyinkyim m'ano. Me mekɔka ɔmaame mo se me meyɛ agyankaba, me meyɛ busuani na mabɛtena wɔn so. Nipa tiatia na ɛhyɛ me yam. Ɛna me se, ɛna me maame yɛ na ɔse saa deɛ a sei na wɔn ka deɛ yɛde wɔn bɛba ma ante na wɔn se ante na ayɛ wan. Di matam. Di matam. Me ne wo na di wo kɔte no ɔho. Egyam de bɛ gu soɔ no. Me me te sɛ wo na me ne na bɛrima o. Ha? Meyɛ hwan? Meyɛ na. Deɛ wopɛ tia maka kyerɛ menyɛ obia so meyɛ na. Na efi na me wobɛnya me mpo no wafa na wote hɔ at your age mekɔ sɛ meba family planning sɛ mmarima mɛfa no ɛno wobɛni wona sɔ ne sɛ kɔyɛ family planning ma sɛ mɛma no nwe no na na yɛhwe wo ba nyɛ ya mede ɔhwe mba ɛbɛyɛ meya o Ɔdaworoba. Yɛwe wo ba nyɛ ya. Ɛyɛ ya. Ɛna kɔyɛ family planning ma no. Mepakyɛ o, wei deɛ bɔne nnim, mesrɛ sɛ moma kasa kasa. Ah me tie, mepɛ sɛ mehu deɛ. Mepakyɛ wei no nyɛ bɔne, mekɔ han ɛdan, yɛkɔ mete abira. Abira no seesei ɔwɔ me kunu a bɛrima a bɛhyia no no, wei no wanhwɛ no, bɛrima mene no wei no wanhwɛ me ba no. Nti ama abrabɔ no ayɛ den ama me, maame. Ɛna mese na kɔyɛ ne family planning. Nti yɛwɔ, mepakyɛ o, maame, nti bɛrima mene no ahyia no, m'abusuani. Ɔno n'abusuafoɔ wɔ Abira ɛna mede kɔ tenaa hɔ kakra ɛna boy bi huu me ba yi. Me koraa mennim o maame nti akora yi ah metumi sɛ nnoɔma kɔ mɛkɔ koraa na maame akora no yɛ dɛn menhu akoraa no na sɛ boy no abɛfa no ayɛ dɛn ɛde ne kɔ maame na sɛ me ba yi soso metu no fo a ɔmfa maka m'abrabɔ mu asɛm nyinaa akyerɛ no ama mekyɛ sɛ asɛ menhu deɛ menka nkyerɛ akora akora ketewa wonya nnuru baabiaa na sɛdeɛ mɛmasɛm Ɛna oo yɛ ɛna ma mpaakyɛw ɛna me sɛ neɛ sukuu no so wɔ saa ɛna me sɛ neɛ maa me deɛ ne deɛ ɔdi ne ho maa me ɛsɛ bi a saa odi paa ɔhu bɛrima na odi paa bɛrima ne ano ɔbɛfa no de ne kɔ ɛnyɛ ɔno nko mehwɛ kɔ ɛnya baako mpo ɛna mpaakyɛw ɛna meyɛ m'adwe sɛ neɛ mɛkɔ akɔfa wei bi de ahyɛ no wei bi ne deɛ yɛ bɛyɛ a wobɛkɔ akɔfa wei bi de ahyɛ no mama Ɛbɛyɛ a wɔnyɛ asoro no deɛ na wasoro me tunufoɔ a ɔmfa metumi nhwɛ no koraa na ɔnni hɔ ama mɛka bibi mepa so ae wobɛka asɛm bi ahyɛ akora no akora no mfa na mesɛ ɛneɛ ɛno mede no bɛhyɛ no a bɛyɛ a deɛ bɛhyɛ no mepa so fa mepɛ bɛyɛ a ɔnyinsɛn ɛbɛyɛ a ɔnyinsɛn ɛno Enti mepakyɛw ɛnde ɛnyɛ me fault mesrɛ wo ne nkora no aba no mepakyɛw adaworoma. Na sɛ wei sɛsɛi no akora no akɔyɛ atete mafiri abira hɔ sɛsɛ me ne m'ase na teɛ bɛrima mɛhu no no papa ɛne n'ase na me ne no teɛ sɛsɛ maame no koraa so ɔha me nti me ne baabi te. Seesei boy no nso ayi akora yi nnoɔma. Akora no nnya baabi nna. Enu. Akora yi nnya baabi nna ma akora. Debi o. Seesei akora yi ɔda abɔntene. Ɔda abɔnten. Paatwa me seesei seesei me nso me ne m'asrɛ teɛ. Maame no nso ɔha me. Me kunu nso koraa wɔnni ha. Na akora wei deɛ ɔwɔ tratra nkyɛn a ɔbɛhwi mu adeɛ o. Ma menka nkyerɛ wo sɛdeɛ ɔsi dwa mu dwa mu dwa mu yi adwa sɛ menyae ɔsoro yɛ nka ɔsɛ ɔdwa mu kakɔ sɛ ɔbɛfa no nti ɛsɛ no family planning wohyɛ aseɛ fa bɛrima adi sɛ memusa o wohyɛ aseɛ fa bɛrima adi sɛ Mampacho me fa bɛrima nkyɛn. Ɛdi sɛn? Pacho me nde me nanse a me fa bɛrima nkyɛn. Ɛne ɛhyɛ wo 3 years deɛ. Hwan na enyim wo? Pacho bɛrima no bɛrima. Menim bɛ hwan na enyim wo? Yɛfrɛ no Oliver. Ti nkɔ school? Pacho me ko dɛ mesua adwuma. Wosua deɛ adwuma? Etiye. Ɛna wo nkɔ? Pacho ahe. Ɛna wo nkɔ? Pacho nanse ayi me time aso awie nti na me nkɔ adwuma na me kɔ. Wonyim nyina na wokɔ? Pacho ahe. Na wahyɛ aseɛ pere ho sei ha na neɛ yɛde wo mpo wowɔ bi? Pacho daabi. Nti adɛn na akɔnyim na wo maame tu wo fo a womfa afei na wosu yɛkyinkyim w'ano wosu. Yɛtuu fo a yɛ wobɛte wo baabi nka. Neɛ sɛ awɔ ɛdafo ayɛ simple saa o. Wosɔ a nneɛma a yɛde wo koraa wonni bi. Afei na wobɛwo wie a afei na ahokyerɛ no bɛba o. Ɛba hwɛm kwadaa bɛyare wei 40 days. Wonhu hwee. Emu mpaneɛ. Afei na wosu. Oliver wɔ so kyea ne. Taaso ode. Kyea no. Oliver. Bie w'ano ɛ. Kyea no. Mama mma ne nsu paa na nkɔ n'ani. Ne maame kan wantie. Yɛtu fo a wontie. Kasa da fam. Ahokyerɛ. Ai, ahokyerɛ deɛ ɛbɛba. Tama na wo sɛ nso payro payro. Stars akɛseɛ ne nkwadaa mo aba mo na mo yi stars. Sisi fia no na mo de yi stars. Wheelbarrow, Ghana flag. Me ne baabi a wɔn hyia no. Airport. Ka kyerɛ no Oliver wɔ so. Oliver wanya mfie sɛn? Mama kyɛ obenya 30 something. Ɔyɛ adwuma. Ɔyɛ de adwuma. Otu odi excavator home mate. Ɛwɔ yi. Ɛwɔ Eblawa. Kyerɛ ne na ka kyerɛ no. Oliver good afternoon ma good afternoon. Afternoon maame ya. Na wo ho yɛ? Nyame adom o, na wo so ɛ? Nyame adom me ho yɛ. Oliver deɛ ɔde yɛ me na wode yɛ me na tete na ade me fo waba ate na ɔn. Saa o. Mepakyɛ mepakyɛ metumi kasa. Oliver kasa. Auntie, good afternoon. Afternoon, wo te sɛ? Nyame adom. Akwadaa yi wo mpena no no. Mo nso ɛ. Auntie me pa kyɛw a me ne no na te. Ɔnyem bosome nkron deɛ na ama ne suo saa yi. Maa mpakyɛw me tumi kasa. Ae yɛ tie wo. Mepakyɛw ɛne sɛ anidie kwan so mepɛ sɛ mede hyɛ asaseɛ no sɛ mobɛtumi ama me kwan a. Kɔ w'anim ɛ. Mehuu me me mehuu akwadaa no na me me namfo bi di me birthday ama me wɔ sport ɛna ɔreba abɛpɛ nsesa wɔ sport hɔ nti ɔkɔ sport wura no hɔ wanya bi na ɔbaa me hɔ ɛna mese sika ɛwɔ me ho no ɛnso nti ɔhɔ na mekaa sɛ ɔnkɔ mmra nti me namfo bi baa mɛtɔɔ malt maa wɔn na mese ɔnnye bi nti ɔkɔ baeɛ no na meka kyerɛ sɛ maame mepɛ wo ɛna ɔde no kɔkyea n'akumaa baako bi wɔ hɔ ɛna n'akumaa no frɛɛ me ɛna akumaa no sɛ oh Oliver deɛ ne ho dwo ɔfa mmaa a wɔhwɛ wɔn nti ɛhɔ na ɔmaame baeɛ ɛna ɔmaame ne ɔmaame tena ase nti deɛ ɔpɛ biara ɔmaame gyeeɛ ɛna ɔmaame sɛ saa deɛ a ɔkɔhwɛ ɛdan a me meda mu ansa na ɔbɛgye atum a wagye atum na me ne maame no nyinaa kɔeɛ ɛna ɔkɔhwɛɛ baabi a mete ne yɛsan pue baeɛ nti maa yɛ yɛfiri sport mu ɔbɛyɛ ten o'clock nti mehu na girl no tɔn anwammo ne indomie ɛna maame no ka kyerɛ na me so o adeɛ kye a mɛma ne sika no bi na watɔ kosua no bi aka ho na mema ne kosua plate mmienu sika na me ankasa mekɔtɔɔ mo sack no bi baako ɛna metɔ anwa kaa ho sɛ ɔmfa nhyɛ aseɛ ɛkɔ n'anim a na matoa ne so nti wɔ mu ara Mekɔ adwuma baeɛ na mefrɛ Maame Yaa no wɔmfa. Ɛna obi ka kyerɛɛ me sɛ wahu sɛ Maame Yaa ati afikyiri. Ɛna mekɔpɛɛ Maame Yaa ɛna mese Maame Yaa adɛn? Ɛna ɔse me maame ne me papa apamo me. Ɛna mebisaa no sɛ adɛn? Ɛna ɔse obi akɔ abɛtɔ kosua ɛne ade nipa nso wamfa sika amma ɔse menni n'akyi nkɔ fie nkɔ nkɔgye. Ɔnkɔ nkɔgye. Ɛna Maame Yaa sɛ ɔno deɛ wɔntumi nni barima no akyi nkɔ fie nkɔ nkɔgye. Ɛna ɔse Oliver ɛno ara ni. Ɛna ɔpam wɔpamoo me. Me nso mentumi nhwɛ ma no nna abɔnten. Ɛna me nua mafa no sɛ me ne no te. Enti atuo twaeɛ na mebaa fie mebɛbu nkotodwe paa wo maame ne papa no akyɛw sɛ wɔsrɛ wo sɛ akwadaa no bɔne bi a wayɛ biara fa kyɛ no. Ɛna wɔgye toom. Enti bɛyɛ mɛfa no sɛ three weeks time ɛna maame no ne papa no frɛɛ me sɛ akwadaa no wɔse wɔnkɔ sukuu biom wɔbɛsua adwuma. Nti mɛtumi aboa a, n'akumaa no wɔ hɔ bi, ɛna mefrɛɛ n'akumaa no baeɛ, ɛna mese mɛtumi aboa, mede no bɛto adwuma mu. Ɛna ɛbus, wɔn bisaa akwadaa no sɛ ɛdeɛ adwuma bɛn na ɔpɛ? Ɛna ɔse ɔpɛ hairdresser. Ɛna me nso me maame adamfo bi wɔ yɛn mantam mu hɔ, wafa no sɛ onua barima no me, me nso mafa no sɛ onua baa no me. Nti bi biribiara a meka m'asɛm kyerɛ no. Nti ɛhɔ na mekɔɔ me sista no hɔ sɛ sista, sei ne sei ne sei, ɔbaa me ne no te ɔse ɔbɛsua adwuma nti wadaworo ma dom me. Ɛna ɔse oh Oliver, ɛnam w'akwadaa papa sei a ɔse nti nti no, mennye wo sika kɛseɛ biara, mɛgye wo 7 million. Nti ɛhɔ na metuaa ne 6 million ɛna ɛkaa 100 cedis. Ɛna ɔhyɛɛ aseɛ de fie ataale, ɔɔkɔ ataale, ɔɔkɔ adwuma koraa a, ɔtumi hyɛ ne boxer na wahyɛ m'ataale na ɔde kɔ adwuma, ɔtumi hyɛ me nika na ɔde kɔ. Nti ɛhɔ na meyɛɛ fast ɛna mekɔtɔɔ, mebisaa madam no, na memaa madam no sika sɛ ɔmpam adwuma ataale baako ma no. Nti akyire na mesan maa no sika ma no pam adwuma ataale baako maa no. Nti sister bi wɔ yɛn akyire hɔ ɛna ɔfrɛ me sɛ ah Oliver, ɔbaa a wo ne no te, ɔbu adeɛ, ne ho dwo, nti maboa adwuma ataale baako, nti aka last one a ɛyɛ sɛ me mɛtɔ. Nti ɛwɔ mu wɔ mu ara nti sister bi baa Abira kurom ha sei na ɔse ɔmaame nua no no, nti me deɛ mewɔ baa mefa na me ne wo te a, me ne w'abusua nyinaa yɛ firi sɛ sɛ problem bi aba a obiara nnyini mma. Ɛna sister yi bɛdi me hɔ 3 days, ɔbɛdidi o, ɔbɛnom o, ɔbɛyɛ dɛn o, ɛyɛ me a. Sister no da fa, me nso me da fa, wo maame yɛ a wo da fa. Wo maame yɛ wo koraa a wote hɔ yi, wo maame ne wo kunu nya ntɔkwa a, wo maame ne wo nua akotoa no nyinaa bɛda me hɔ ma adeɛ kye ma wonoa aduane ma yɛn nyinaa to nsa didi. Nti problem bi baeɛ ma me me nokorɛ a meka no, me metoɔ no, m'akoma ha me. Adeɛ a mempɛ no, mɛnyɛ. Meka sɛ maame yɛ aha sei, stay, mɛfiri adwuma bɛba no, ɛno ara na woyɛ. Metumi tɔ aduane gu dan mu, bayerɛ, bɔɔdeɛ, ntoosi, fridge ɔfa hyɛ mu. Wonoa aduane a, adeɛ kye a, wo nso wode wonni aduane a adeɛ akye so na wode akɔ akɔkyɛ. Nti ɛba mu saa no a, me mɛpɔn adwuma bɛba mennya aduane nni no, ɛyɛ sɛ me mepɛ obi de aduane ma no na ɔnoa ma me na ɛyɛ sɛ me menya bi die. Mekɔkaa madam aber a wɔte hɔ yi no, nsuo boro a ɔsɛ otwa malapa ankasa, otwa malapa. Nti me ne ne ntam teteeɛ no, baabi a wɔkɔ no, me mamma me mamma ɔmaame anom tomm. Nti day mewɔ hɔ, wɔkɔeɛ no, ɔno kɔfaa mpena ɛna me nso mefaa mpena wɔ Abira kurom ya. Nti day mewɔ site reyɛ adwuma nti me masa de machine no maa me na me load sene car ɛna wɔfrɛ me phone so ɛse girl no a mese me ne no agya no nyɛ na safoa no ɛwɔ ne hɔ no ɛna mese maame ya adɛn ah mekɔ akɔgye safoa no ɛna me nso menim menim sɛ mede wo ato adwuma mu woka kyerɛ me sɛ wofiri hɔ na wokɔ na woba koraa no a kaa sika koraa no ɛɛden nti saa na ɛbɛyɛ a memmra wo maame hɔ na me ne wo maame mɛkasa na ɛsan bra back ɛna me nso meka kyerɛ wo sɛ saa deɛ a bra me maame hɔ nso ne ne me mmɛkasa sɛ deɛ woyɛɛyɛ no wo ne makasa nti biribiara ayɛ okay nti meba abɛfa wo aba ɛna wo wobaeɛ nti wobaeɛ no yɛtoɔ kikiri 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 nti wowɔ hɔ a wose w'ani so biri wo me deɛ maa mo w'anum sɛ menim sɛ woahyɛ family plan woa na aka kyerɛ me sɛ woahyɛ family plan ɛtɔre bi wɔ hɔ a ne w'ani so biri nti wohia mogya duro nti me me kyɛke mogya duro no a mogya duro no ne boɔ ɛɛden ɛna mede too wo maame nua no a wo sɛ ɔbaa no ɔkɔ ɛsan baa back na meka kyerɛ sɛ sister sei ne sei ne sei ɛna maame yɛ a ɔma me complain nti hwɛ na ne ne nka nti wotɔn menim sɛ ewiase bɛrima wote hɔ a w'adwuma tumi ɛsɛe nti fridge bi wɔ hɔ ɛna meyɛɛyɛ ɛna matɔ nsuo ama wo a wotɔ tɔ nsuo kakra na wonya sika a ante na w'ahomasoɔ aba wotɔ nsuo na nya sika kakra a na w'ahomasoɔ aba sɛ wobisa me sɛ na menni sika a menni sika a me mewɔ sika a ɔbaa me no tena mewɔ sika ma wohu sɛ mewɔ sika menni sika a metumi afrɛ me sister mo ɛtwa ɔmo line sɛ sister meyɛ phone no aba o doctor sɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ me sei na me sister mo asɛnde sika ama me na mede wa ayɛ aduane mantam wɔ sɛ woyɛ nkwan wɔ hɔ a opie atwam a wo sɛ yes ɔbaa no yɛ nkwan mantam wɔ woyɛ woyɛ wɔyɛ nkwan a otwam a hyɛ yam nti wɔsan de nsuo ne sika no nyinaa edwane kɔ sister no hɔ odwane odi nsuo ne sika no edwane kɔ sister no hɔ mebaeɛ ɛpono da hɔ mekyina abira kurom etu abira kurom ha manhu no nti mehu sɛ start bi aba afei deɛ wɔtwa picture bi wahyɛ mini nika tiatia bi an wo sɛ wo mpa a an wɔ bi pɛ baabi a mekɔɔyɛ no me ho tɔ me na mefrɛ ne sister ne back sɛ sister. Mebaeɛ no, sei ne sei na me mede me master private car retwa mu akɔ Antoa akɔtɔ aduane aba no, na Maame Yaa wɔ saloon bi baabi reyɛ ne ti. Adeɛ a wowɔ adwuma ma woka sɛ wobɛyɛ wo ti a wo master bɛyɛ wo ti ama wo no, sɛ wɔreyɛ de nsuo sika no nyinaa adwane de akɔ. Nti wɔ wɔbaeɛ no, ɛyɛ ntɔkwa kikikikikikikiki, ɛnyɛ asɛm kotoa. Ɛhɔ na motwee n'ano no? Dabi, ɛno deɛ menya nnuru hɔ, ma. Ɛnneɛ bra w'anim ɛ, me berɛ no nti, Oliver. Saa ɔ. Ae, me Nti, berɛ no ayɛ ante, bere. deɛ ɛyɛɛ ne sɛ, wɔhyɛɛ aseɛ sɛ wɔfa afuro no, me deɛ na mennim sɛ wɔafa afuro. Nti na me, me ne me master redidi. Nti call baeɛ, ɛna me pickeeɛ, girl baako firi me papa kurom wɔ Ɔbaman, ɛna ɔfrɛɛ me sɛ bra. Wɔkɔɔ fie no, Maame Yaa ho repo kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ, ɔyare nti, deɛ ɔyɛ biara no, yɛfaa so bra na yɛfaa no kɔɔ hospital. Ɛna megyae aduane no di, ɛna mebae na mebɛdwale na me dresse kama na mede dii, ɔdii m'akyi na mede no kɔɔ hospital. Nti hospital hɔ deɛ, nursefoɔ ne doctorsfoɔ mu hɔ nyinaa, sɛ msiti obiara ne me yɛ free. Nti yɛkɔeɛ no, wei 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 ɛna wɔn prufui sɛ wɔnyem. Ante, meka me papa wuiɛ ka maame wuiɛ ka me. Me nana wuiɛ sɛ ɔ girl no me na mahwɛ no ara kɔpem sɛ bosome nkron mu nie. Deɛ ɛyɛ ne sɛ insurance na wɔn pɛ insurance apemfoɔ insurance ɛna wɔn kaa sɛ yɛnfa nkɔ dwo so wɔn de kɔɔ dwo so no ɛna wɔn se wɔn ni bi nti wɔn kɔ Kumasi nti ɛhɔ na me frɛ obi wɔ ase na wɔn se oh me bra baako bɛtumi adi n'anim akɔ nti wɔn de no kɔeɛ no ɛna wɔn sɛ ne Ghana card wɔ yi ɛna wɔn sɛ Ghana card no wɔayɛ bi na ayera ɛna wɔn frɛ me sɛ saa deɛ a mema ne nkɔgye police form wɔ Antoa ante wɔn kɔ ne woba woba no meka kyerɛ wɔn adansini insurance ne ayi no kɛkɛ o meka wɔn bɛyɛ sɛ 10 million nso megyina anim atua me nsa nka ɛna mekɔ assembly man a waba so nansa yi a ɛna wɔsɛ ah makɔla sɛ nka wobaa ntɛm a Nka mema ɔkɔɛ. Atoa soɔ no na mema wɔn kaa sika na wɔtwerɛ nipa no nɔmba na wɔn kɔeɛ. Sisi Oliver deɛn na asi? Auntie ɛne sɛ maame yɛ a mede no kɔ hospital no wɔn tuatua ne nnoɔma bebrebee wɔn tuatua ne nnoɔma indomie ɛne saa ayi no auntie sei na wɔdi anadwo wɔdi meda ntɛm meyɛ obi a me meda ntɛm paa me mepɔn adwuma ba Me bi wɔ koraa no a, mepɛ adwuma ba a, nsuo tɔ a mewɔ bi wɔ aduane koraa mendi na mada. Deɛn na asi, Oliver? Ante wopɛ deɛ asi pɔtee? Ae, ama ɛnɛ ɔte ha a ɔte nisuo no. Ɔse moatwetwe n'ano. Tie, Moakyinkyim n'ano. Ante, ɔka sɛ makyinkyim n'ano a, na ɔboa. Ɛne sɛ, Ɛbenada wei, m'adwuma asɛe. Ɔse wo maame na ɛyɛɛ. Ante ɔboa, indomie no a, Wo maame na ɔkɔdiiɛ no a, ɛyɛɛ. Indomie bɛn na mekɔdi? Yɛntua me Ante indomie tie, biara. Ante, Yɛn asɛm tie. a woka nyinaa woboa. Me nso mewɔ adansefoɔ wɔ Abila hɔ. Wopa ma mambie ntom. Wo maame, Sese wo deɛn na maame. wopɛ sɛ Oliver ɔnyɛ ma wo? Ma mpakyɛ mepɛ sɛ ɔhan dan ma me na ɔsiesie mu ma me. Ɔhan dan ma wo sisi ɛ? Mpakyɛ ae. Ɔmaame ma abɛsesa ne nnoɔma kɔ n'abusua fie na aka me me deɛ wɔ mfuturo no mu. Ɛne Mfuturo nsuo a bɛm na metɔ. ɛnyɛ wo ana na mote? Ae mfuturo ayɛ wɔ. Wasesa ne nnoɔma Ante, carpet biribiara nni hɔ. ante, Ɛna mfuturo sɔfo. ayɛ wɔ. Ɛna nsuo nsuo a metɔn nyinaa na egu ɔno Hello. fridge mu bɛrima no wayi ne Oliver nyinaa. woatwe wo nneɛma kɔ? Sɔfo, me, wopɛ deɛ ɛsi Mpakyɛ nti na menni mese, food maa ankasa. mepɛ sɛ Nti na mekyerɛkyerɛ mese mu wɔ bra hɔ kyerɛ wo no. w'anim bra w'anim bra w'anim. Ɛne sɛ, Ɛbenada wei, ɔmaame baa ha sei. M'adwuma asɛe, mete fie, nti deɛ mɛnya, ebi wɔ hɔ a 50 cedi na mede ama wo, ebi a 20 cedi na mede, wa, wa, wa w'ani tua sɛ m'adwuma asɛe. Mampakyɛ Nti ɔboa. ma, ma. Ɔnya sika mma asɛm na ɔde yɛ n'adwuma biara nsɛe ne nnamfosɛm na ɔde yɛ n'adwuma biara nsɛe obiara nim no kurom o Ante, metumi noa ante aduane na mepa, wahye mepa aduane kyɛw no o. agu ɛmo Ante, sɔ, mantamɔfoɔ sɔfo, aduane mepa a sɛ ɛsi wobɛtumi mayɛ a, bra, ɔtɔ bra a na kurom ɔde hɔ na bra akɔkyɛ mantam na hɔ. mete hɔ na kɔme de me Oliver woatwe mekɔ wo nneɛma hospital afiri dan koraa no a mu. ɔmma me sika. Ante, na mepɛ sɛ mekyiakyia mu kyerɛ no a ɔno no mpɛ sɛ mɛkyiakyia mu akyerɛ wo no. Kasa, kasa. Ante, ɛberɛ da yɛ ɔmaame baa kurom yi ase yi, mekonyaa cement tre bags twaeɛ. Nti yɛyɛ nipa mienu na ho sika nyinaa yɛ one point tre fifty. Nti yɛtwa no bi ka na yɛmaa boy baako bɛka yɛwieɛ no ɛna yɛkyɛɛ sika no. Nti mebaa fie sɛ meba abɛdware nti me metwam na ɔmaame te baabi a girl no sua adwuma no ɛna me mede metwaa mu kɔɔ dɛ. Deɛn na maame no bɛyɛ ɛno na yɛpɛ tie o. Ahaa nti mehyɛ adwareɛ medware wieɛ no ɔmaame di m'atɛn nti mete sɛ ne ba no sɛ maa twa so na ɔɔba nti auntie sɛbi sɛbi sɛ w'asew koraa ne me na waba me deɛ ne madwale awie. Pie ma osiesie wo ho. Mepaakyɛw bo ɛwɔ nom Ma bɛtumi wo maame akasa nkasa. Kasa Oliver Wo kasa maame me tie o. nkasa. Ɔmaame ampie nti ɔmaame didi m'atɛm na ɛyɛ me ya nti ɔmaame kyea me no manye so. Nti asɛm a maame no bɛka sɛ kwasia bɛrima gyimifoɔ ɔso bɛrima mewɔ bi wɔ me fie ɔka na mewɔ faase mefrɛ mewɔ faase no sɛ mesrɛ no ɔmmra mɛfa me nku ɛma me na memfa nsra efisɛ maame no ampie mentumi mfa me ho ɛma hɔ ɛma maa maase mehu maa yi magye na me metena still na baabi a mehyɛ no maame no pɛ sɛ Mese wo Maame asɛm a wo woka ka wo yi, di awia maame me ne nka wo me wɔ deɛ. asɛm. Na wo ne me ba teɛ na me mebɛdidi wo atɛm, mefiti a mebɛdi wo atɛm. Sese waka wo deɛ maame nka me deɛ. Mama kyɛ ɔbaayɛ no na me maame bae na mekɔ hospital benada no ɛbenada no koraa Ante na. mefrɛ wo amma me sika. Wonim biribi? Sɛ woma yɛ obi kasa Ante na. Oliver tie me maame yɛ din yɛ din yɛ din yɛ din wo ba no wo mmoa no wo wo ba bɛn wo mmoa no Meboa no paa. wo boa no anka nkɔhyɛ ne family planning sɛ ɔnkɔ deda mmarima Maame ei. mese wo wo ba no wo mmoa no. Mɛpɛ mɛpɛ no biara na Maame yɛ obedi 30 years no no awo half half dozen meka kyerɛ wo. Mpakyɛ o mesrɛ wo Oliver tie me tie. Baabi a meteɛ no kɔ ɔbɛfa no kɔ na meni hɔ maame. Oliver nyame adom a adwua da wahu pɛ time na bra ha. Mepɛ sɛ asɛm wɔ hɔ a mepɛ sɛ meka. Sɛ nti na mese bra. Ɛnwa ɛnwa. Me brɛ no ayɛ be Oliver me brɛ no ayɛ be. Mpakyɛ mesrɛ wo a. Ɛne nsema baako pɛ. Sema baako pɛ. Alternative Health Center yɛde abrɛ mo awarefo a mopɛ awoɔ sɛ yɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema wo hypertension ana edi wo nya ɛhyehyɛ yare diabetes ana ɛtete wo wo a stroke ako ato dɛm woakyina nante abrɛ ɛnso ɛntumi nkɔ yɛbɛtu stroke no ase ɛde ma wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ wo a wopɛ sɛ yɛ massage yɛ miamia wo twetwe wo ma wonya ahotɔ akupɔnkyɛ yi ebi wɔ Amadi Alternative Health Center wakoma yadeɛ na ɛtetee wo honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya sɛ malaria typhoid yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Ɛnyɛ no nko o, sɛ yɛ ne yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛtete wo, odeepua anaa gono, yɛte no tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 1431 68. 0202 91 3511. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 33 2624. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi abɔ oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ, amoma nkamasɛm ɛne yadeɛ, ɛno nti ɛna Amadi Alternative Health Center yɛde abrɛ mo awarefo a mopɛ awoɔ, sɛ ɛyɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension ana ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes ana ɛtetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyina nante abrɛ ɛnso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ, wo a wopɛ sɛ yɛ massage yɛ miamia wo twetwe wo ma wonya ahotɔ, akupɔnkyɛ yi ebi wɔ Amadi Alternative Health Center, wakoma yadeɛ na ɛtetee. Tee wɔ honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Ɛnyɛ no nko o, sɛ yɛ ne yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛtete wo, odeepua anaa gono, yɛte no tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 14 31 68 0202 91 35 11. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 33 2624. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi abɔ oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ, amoma nkamasɛm ɛne yadeɛ, ɛno nti ɛna Amadi Alternative Health Center yɛde abrɛ mo awarefo a mopɛ awoɔ, sɛ ɛyɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension ana ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes ana ɛtetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyina nante abrɛ ɛnso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ, wo a wopɛ sɛ yɛ massage yɛ miamia wo twetwe wo ma wonya ahotɔ, akupɔnkyɛ yi ebi wɔ Amadi Alternative Health Center, wakoma yadeɛ na ɛtetee. Tee wɔ honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Ɛnyɛ no nko o, sɛ yɛ ne yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛtete wo, odeepua anaa gono, yɛte no tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 14 31 68 0202 91 35 11. Nkran Pokuase Rocky Down 0502. 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 33 2624. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi abɔ oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ, amoma nkamasɛm ɛne yadeɛ, ɛno nti ɛna Amadi Alternative Health Center yɛde abrɛ mo. Awarefoɔ a mopɛ awoɔ, sɛ yɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension ana ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes ana ɛtetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyina nante abrɛ nso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ. Wo a wopɛ sɛ yɛ massage wo, yɛmiamia wo, twetwe wo ma wonya ahotɔ, akupɔnkyɛ yi, ebi wɔ Amadi Alternative Health Center, w'akoma yadeɛ na ɛtetee woɔ, honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Ɛnyɛ no nko oo, sɛ yɛ ne yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛtetee wo, odeepua anaa gono, yɛte ne tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 1431 68, 0202 91 3511. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 33 2624. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi abɔ oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ, amoma nkamasɛm ɛne yadeɛ, ɛno nti ɛna Amadi Alternative Health Center yɛde abrɛ mo. Awarefoɔ a mopɛ awoɔ, sɛ yɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension ana ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes ana ɛtetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyina nante abrɛ nso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ. Wo a wopɛ sɛ yɛ massage wo, yɛmiamia wo, twetwe wo ma wonya ahotɔ. Akupɔnkyɛ yi, ebi wɔ Amadi Alternative Health Center, w'akoma yadeɛ na ɛtetee woɔ, honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Ɛnyɛ no nko oo, sɛ yɛ ne yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛtetee wo, odeepua anaa gono, yɛte ne tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 1431 68, 0202 91 3511. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 33 2624. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi abɔ oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ, amoma nkamasɛm ɛne yadeɛ, ɛno nti ɛna Amadi Alternative Health Center yɛde abrɛ mo. Awarefoɔ a mopɛ awoɔ, sɛ yɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension ana ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes ana ɛtetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyina nante abrɛ nso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ. Wo a wopɛ sɛ yɛ massage wo, yɛmiamia wo, twetwe wo ma wonya ahotɔ. Akupɔnkyɛ yi, ebi wɔ Amadi Alternative Health Center, w'akoma yadeɛ na ɛtetee woɔ, honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Ɛnyɛ no nko oo, sɛ yɛ ne yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛtetee wo, odeepua anaa gono, yɛte ne tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 1431 68, 0202 91 3511. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 33 2624. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi abɔ oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ, amoma nkamasɛm ɛne yadeɛ, ɛno nti ɛna Amadi Alternative Health Center yɛde abrɛ mo. Awarefoɔ a mopɛ awoɔ, sɛ yɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension ana ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes ana ɛtetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyina nante abrɛ nso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ. Wo a wopɛ sɛ yɛ massage wo, yɛmiamia wo, twetwe wo ma wonya ahotɔ. Akupɔnkyɛ yi, ebi wɔ Amadi Alternative Health Center, w'akoma yadeɛ na ɛtetee woɔ, honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Ɛnyɛ no nko oo, sɛ yɛ ne yadeɛ anaa ɛna mu yadeɛ na ɛtetee wo, odeepua anaa gono, yɛte ne tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a. Nkɔmmɔ kakraa bi na yɛnhwɛ adeɛ. Eh, Ahmed Lab ɛwɔ Ofori kurom mmɔbɔden a na fa ɔyare no kɔ na ɔnhwɛ wo kama kama kama. Ɛnna nsɛm a ɛkɔ so wante na awɔ no deɛ eh, ɛsɛ w'ani na ɛni kwan sɛ yɛka kyerɛ wo. Eh, mmarima no bi wɔ hɔ a sɛbi o yɛnim aboa ayarefoɔ daabi. Sɛ aboa no yɛ akyɛkyɛ ɔyɛ hwan yɛbɛfolo no. And ade baako a yɛ na da biara ɛha mmarima no sɛ yɛn ho sɔre a yɛnim baabi a yɛrekɔ. Enti ade no bu ka wo tirim wie a, na afei deɛ wonhu baabi a wode wo ti fa. Na efi ɔbaa no koraa no ho yi wɔ Ebi na akoto me bra yi o. Ɛyɛ nsɛm bebree. Ɔho sɛ John get sei na no maame tumi akɔyɛ family planning na ama no sɛ ne ba no ɔyɛ akwadaa bɔne wasoro. Enti wakɔyɛ family planning na ama ne ba no sɛ ɔmfa mmɔ ne ho ban deɛ. In fact, Eh, ano ɔden yie paa. Kyerɛ sɛ, wodwen ho koraa wonte ase sɛ maame bɛtumi akɔma ne ba akɔyɛ family planning. Na saa abɔfra wei no koraa no, ɔwo a, nyansa bɛn na ɔtumi de kyerɛ ne ba no? So, nyansa bɛn na abɔfra wei ɔbɛtumi de akɔkyerɛ ne ba? Ɔnni nyansa bi a ɔde bɛkyerɛ ne ba. Ɔn, ɛna adeɛ baako no sɛ, sɛ wo kyɛke saa nneɛma no a ɛkɔ so wɔ saa life no mu no a, ɛyɛ na ɛyɛ nsɛm bebree. Ɔn, ɛyɛ nsɛm bebree, menka no da. And abofra no a ɔno aba hɔ no, case no ɔde ba, I don't know sɛ ne tam na aso na ɔpɛ sɛ ɔwo anaasɛ deɛn, I don't know. But ɛyɛ nsɛm bebree. Ɔn, ɛna wo kyɛke yɛn nua baa yi sɛ ɔbaa ɔno nso so a, ɔno koraa okita ba dada o. Ɛna wode wo ba no abɛware no bɛrima no ahwɛ abofra no. But it get to a point a na afei de bɛrima no koraa no wakɔyɛ nipa bɔneni wɔ w'anim. Ɔn, ɛ saa nsɛm wei ɛtumi ma nneɛma bebree esi wɔ abrabɔ mu. Mepakyɛw. Saa nsɛm yi nyinaa tumi ma nsɛm si wɔ abrabɔ mu. Me, I don't know. Yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha. Awofoɔ no bebree no, saa adeɛ wei bɛsi a, na ɛyɛ awaregyaeɛ. Wobɛkɔ na bɛrima no, papa no, eh, maame no, ɔne ne kun nti o. Ɛyɛ second case ne yɛka ho asɛm no. Wobɛkum ne maame no, ɔne ne kun nti wɔ fie. Na ɔne ne kunu agyae. Nti ɛba no saa na mmɔfra no tumi nya wɔn tiri didi mu aa. Deɛ ɔpɛ biara a ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara. Maame no nso ntumi handle nti bo sɛ agye ne nsa. Ɛgye ne nsa a ɔnhu how a ɔbɛtumi ahande nkwadaa no. Because wobɔ akwadaa no a wanhwɛ wobɛbɔ obi. Wotea no a wanhwɛ ɔbɛsono wo. Woka asɛm bi akyerɛ no a abɔfra no ɔntie. Nti ɛba no saa no a na afe deɛ wo asɛm a wobɛka akyerɛ no sɛ me deɛ sɛ mebɔɔ me bere esii me yie no ɛne na mede nam wei. Nti wobɔ no esi wo yie a aa anaasɛ wobɛka sɛ ee wo deɛ meka w'asɛm a wontie nti wo ara wobɔ ɔbrɛ no bɛsi wo yie a fa because maame no wayɛ fed up ɛwɔ abɔfra no teteɛ no. Ɛno nti na da biara no papa ne maame ka bom tete mbɔfra. Hwɛ maame de ne deɛ no yɛ akorɔkorɔ. Maame no papa no ehwe no koraa, oh ɛnhwe no, papa kyɛw, ee na obi tumi hwe ne ba koraa na maame no betumi abɛhwim ne ba no efiri papa ne nsam. Ɛmbo no ah na ɛsa ne ɛbo akora, wobo akora sɛ sɛ na na abɔfra no tumi ayɛ no dɛ. Nti da bi ɛbɔ sɛ ɔdi bɔne koraa na ne papa bɛhwe no a, ɔtumi dwane na wakɔhyɛ ne maame nkyɛn kɔsɛ ne maame ɔmbo no. Nti papa no de bɛyɛ keikeikeikeikeikei. Ɛne sɛ wowo ba na woanhu akwadaa no mmɔbɔ na deɛ papa no yɛ no woannya abotra ntena ho anaa woanhu kwan a wobɛtumi afa so a wobɛtete wo ba no a, papa no bɛgyaa wo o, wo nso bɛgyaa papa no, abɔfra no wobɛgye no, but wobɛwie akyi na abɔfra no asinsian wo kɔn mu. Ɔn, abɔfra small girl, akoe koraa a ɔne no awo koraa, wogye di sɛ ɔyɛ panin koraa kyɛn no. Akɔkora yi a ɔne no awo yi, ɔyɛ panin kyɛn girl no koraa. But ɛsiane sɛ abɔfra no ankasa no w'avail ne self no nti no, biribiara nni hɔ a ɛbɛpusu no. Ɛna ɔno ara ɛba no saa no, ɔno ara na ɔbɛtɔ n'ani de. Wei ɛba no saa na wode no kɔ sukuu koraa ɔnsua adeɛ. Hɛ, wode no kɔ kɔsua adwuma ɔnsua. Woma no adwuma ɔnyɛ because of sɛ ahoɔden a ɛredi n'anim kan no ɛne deɛ bɛrima no bɛma no a ɔbɛtɔ n'ani de. Ɛna ne age no so no nti no, ɔno ɔnya ndu stage a Ɛwɔ sɛ ɔdwene kɔ akyire. Ɔnya ndu stage a ɔbɛfa ne ho adwene. Ɔnya ndu stage a ɔbɛtɔ kyɛ sɛ ɔde bɛɛden bɛto ne ho. Ɔno n'adwene no ɛnka sɛ kora nkyɛn no wɔ saa stage no sɛ oh me me stage a medu no ɛsɛ medwene dua mesi ahwɛ me mma mɛrɛnte dan daabi. Kye sɛ odu 24 25 kɔ no ansa na n'adwene no astate sɛ ɛbɛ fie. Menka sɛ wabɔ dam o. So na n'adwene no astate ayɛ sɛ ɛbɛ fie. Ɛti saa stage no a ɔno ɔbɛduru hɔ no, ɔduru saa stage no sɛ nneɛma nkleke maa no a, afei bohu sɛ ɛpu aka ne sim. Ɔ nti saa nkwadaa no nyinaa yɛ awaregyaeɛ. Mese wobɛkɔ mu na papa no, maame no ne ne kunu ɛde agyae. Nti bohu sɛ abɔfra no nko ara ɛne ne maame na ɛte. Ɔpa maame no so ebi koraa abɔfra no koraa tam a ɔba bɛda no ɔnkyɛke. Ebia tam a ɔde bɛfi ɔbɛkɔ sukuu ɔnkyɛke. Ɔkɔ sukuu a ɔba a ɔnkyɛke. Sɛ wayɛ ne homework ne nam fam ne nyinaa ɔnkyɛke. Ɔn, enti ɛba no saa na n'abofra no afo ne ti asoa. Baabi a ɔpɛ biara otumi move kɔ wɔ abere a obiara yɛ dɛ ntumi nyɛ no hwee. So ɔte aseɛ na obiara yɛ dɛ ntumi nyɛ no hwee. Enti saa abofra wei wawo na ɔsɛ ɔtete ba a, imagine kwan bɛyɛ so na obetumi afa so atete ne ba. Ɔno a sukuu no oehu no adebɛn? Ɔno a ɔnnim adeɛ, ɔnim a ɔno ne ba koraa de homework brɛ no ɔntumi nkyerɛ no adeɛ, ɔno a ɔntumi ntwerɛ ne din, ebi wɔ koraa ɔntumi nhu hwee na wakɔwo na ɔne ne kunu te, abɔfra no de homework ba a, fa kɔ kɔkɔyɛ homework, ɔno wahu sukuu so mfasoɔ nti no homework no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔma ne ba no so ehu so mfasoɔ na obi anni mu. Wɔahu sukuu no so mfasoɔ. Ɔno no mfasoɔ a ɔnyaeɛ afiri mu ara ne sɛ, oh, yɛn kyele, yɛnyɛ indomie. Wɔn nso de, the way wɔn si pɛ indomie no, nyɛ easy. Yɛnyɛ indomie, na wayɛ indomie. Awade deɛ, ɔbɛtumi ama ne ba indomie eh, sausage na adeɛ nyinaa hyehyɛ, but sɛ ne ba no de homework bɛba deɛ. Nti abɔfra no nso nyini kakra bi na ɔno nso duru stage bi na ɔpeke ne maame no lifestyle pɛ, wɔn nso nso nkɔ sukuu. Nti bohu sɛ saa nipa no asefoɔ no nyinaa na wɔn astate ɛyɛ bɔndɛfoɔ nko ara, wɔn ntumi nsua adeɛ. Ɛyɛ na sometimes ɛha adwene o. Ɛyɛ na ɛha adwene but yɛn ne yɛn kyɛke saa nneɛma no saa. And wobɛkyɛke saa adeɛ no nyinaa hunu sɛ abɔfra no a ɔno ɔnam hɔ no, suban a ɔno de nam wɔ ne fie no ɛna ama saa suban no nyinaa akɔto no. And wobɛnya baatan no so ma baatan no so anya aboterɛ so adi ne ba no akyi sɛ ɔkɔko ntɔkwa de ama ne ba no. Wobɛnya baatan no o, ɔdi ne ba no akyi sɛ ɔkɔko ntɔkwa de ama ne ba no all just because of sɛ obi ne ne ba yɛ dɛn akɔnyam. Oh, obi de ne ba de akɔnyam nti ɔredi akyire. Ba ɔba no ɔnda ntam no wonka w'asɛm o. Ɔba no ɔmma fie no deɛ wonka w'asɛm o. Ɔba no pie no deɛ ɔnka w'asɛm o. Ɔstate twe mpena no deɛ wonka w'asɛm o. Ba nyinsɛn nya baeɛ a na credit. Ɛho, abɔfra ketekete bi bɛkɔ koraa na nka ne kunu bɛyɛ MP o, ne kunu bɛyɛ minister kɛseɛ bi o, ne kunu bɛyɛ wei o, nso na wakɔwo a awoɔ no koraa wannya kunu o, na abɛsensɛn ne kɔn. Wei deɛ wobɛkɔ ne maame nni bi o, ɔsan bɛwo de abɛka abusuafoɔ no ho wɔ fie na wɔn akɔyɛ three anaasɛ four anaasɛ five na afei ahokyerɛ saa bo sɛ awurade akoma bo sɛ wɔn sɛ nkwadaa no saa na awurade nkwadaa bere wɔ wiase o. Nkwadaa rebrɛ wɔ wiase. Nkwadaa rebrɛ wɔ wiase ankasa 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 ankasa. Kyerɛ sɛ, wodwene ho a wonte aseɛ. Wo ankasa wode abɔfra no aba wiase na wotua ne so ka no, wayɛ wo dɛn? Wode abɔfra no aba wiase no a wotua ne so ka no, ɛdeɛn na wayɛ? Ɔnyɛɛ bɔne biara. Ɔn, na womma no punishment. Wokyerɛ sɛ wo womma akora no pere wɔ ne wiase ɔbaa mu. Adɛn? And lady no a ɔno bɛtena hɔ no so ɔno ɔpa ne ho ade ato adwa wɔ abɔnten ma nkurɔfoɔ ahwɛ ne ho no, me me mente n'ase. Saa deɛ a woyi wobɛtena hɔ yɛ a woyi woa na wogu ho anim ase. Bɛrima no deɛ do ɔyɛ bɛrima o. Woyɛ sie no guampɔ no asan ato ne gyidie mu. Na wabɛtena wa display akasa ɛwɔ sɛ ɛ ɛ mpanyinfoɔ na obu baabi sɛ wodi kan wɔ kɔɔt ɛna nkyɛn sɛ wodi bi mu. Ɔno ara ka asɛm no de fɔdefɔde no na ɔkɔɔ n'anim no ɔhu sɛ sisi ɛkɔbu aka ne nsam. So ɔte aseɛ? Ɔhu sɛ ebu aka ɔno ankasa ne nsam. Kyerɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a mmaa no binom yɛ a kikikikikiki bɛka biribi akyɛ no ɔnte aseɛ ma ɔda. Case a wɔde baeɛ no, ɔsi yɛn nka bi ma wo. Ɛɛ wo kunu no ɔbo. Ɔyɛ wo sei. Ɛnna ante na ase, oh saa deɛ yɛn siesie asɛm no. Ɔsi deɛ bi mempɛ no bi. Ɔsi na wompɛ no bi ma ɔbɛyɛ dɛn wɔ ha? Sɛ wompɛ bɛrima no bi ma ɛna ɔba ha sɛ ɛbɛyɛ de. And wosi bɛrima no ntɔ ntare ma wo, ɔntɔ nkum ma wo, ɔntɔ hwee ma wo. Nti sɛ bio bɛrima no nsiesie wo a, nti ɛsɛ wo so woyɛ basaa de nam hɔ. Bɛrima no ntɔ antare nhyɛ wo a, nti ɛsɛ wo so woyɛ basaa na wo so de nam hɔ. Bɛrima no ntɔ nkum ma wo a, nti ɛyɛ na mmaa binom a wodwen wo koraa wɔn ah asɛm a wotwe wo koraa wonte aseɛ. Me me yere ne wo, me se mede me sika kɔhwɛ mmaa wɔ abɔnten, memfa ntɔ antare mma wo nhyɛ, mendrɛse wo. Nti wo na ɛsɛ wohu sɛ no, abere na mete mete hɔ no a bɛrima no bɛhu me na mente sei. Na me ara na metɔ m'aduane di ansa na ɔbɛhu me. Me ara na metɔ m'antade hyɛ ansa na ɔbɛhu me. Me ara na mebɔ me ho mmɔden meyɛ masom masom nkakrankra ansa na barima no ayɛ dɛn ɔbɛhu me. Nti sɛ barima no bɛhu me deɛ a, adɛn na mentoa so menyɛ deɛ mepɛ sɛ meyɛ no a? Oh, nti ɛba no saa na barima no nyɛ bi ma wo a, ɔsɛ yie. Wɔnyɛ bi ama wo a, ɔsɛ yie. Because woa wɔ wo biribi di a, wobɛtumi atɔ aduane adi. But wo no, wode wo bɛde nyinaa bɛto bɛrima no so. Wode wo haw nyinaa bɛto bɛrima no so. Nti wo bɛde ne wo haw no a wode abɛto bɛrima no so no, wɔammɔ biribi pɛ na agye w'adwen. Ɛna mmaa no bi nso wɔ hɔ a, ɛdu saa stage no a, instead of sɛ ɔbɛtumi improve ne ho akɔ n'anim, atrɛse, ahyɛ ntadeɛ a ɛbɛma no ayɛ kama, ɛbɛ look nice, akye ne kunu no, Ɔbɛka sɛ ne kunu ntɔ ma no a, ɛnyɛ deɛ ɔbɛyɛ nti ne kunu pue a, na ɔde kyɛnse di n'akyi. Ne kunu fa ha a, ɔde kyɛnse di n'akyi. Ne kunu gyina ha a, ɔde kyɛnse di n'akyi. Ɔbɛyɛ ne kunu dede ama obiara ahu sɛ ne kunu sɛ bio, ɔnyɛ bɛrima a ɔyɛ responsible ɔhwɛ ɔbaa. Nso na ɔno ankasa na ɔte hɔ no, ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ ne ho so anaasɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛboa ɔno ankasa no a ɔte hɔ no ho. Daabi. So wɔn eti ɛyɛ ɛyɛ something like sɛ mmaa no binom kyerɛ sɛ webi a bɛrima no a wokɔ hyia no koraa no wohyia no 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 lie ɛna wa waboa no kakra nkra nkra wɔn na ne ayɛ mu asom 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 kakra nkra na nneɛma atumi apa ne nsam ano sɛ nneɛma gyina wɔ ne nsam nti efi no wo ne bɛrima no te no bɛrima no akɔnya opportunities bi ne dwumadwuma bi ɔkɔ n'anim Wohu yɛn no, instead of sɛ wobɛ concentrate na wo nso woakɔ w'anim no, na wowɔ wama atan bi abɛhyɛ mu. Ei, ɛna ɛbɛma yi deɛ ɔkɔ yi deɛ mmaa na mmaa asɛm na wɔpɛ o. Ɛna ɛna sei, ɛna ɔne ɔne ɔbaa gyina ha, ɛna dabi. Wo deɛ yi w'ani, dresse, yɛ nice, keka wo ho, yɛ nneɛma bi, ma wo skin ntɔ so, ma w'akɔnnɔ no ngyina mu. Wo kunu no na ɔbɛ forget mmaa nyinaa san ba. Ɛba no saa no a, saa sika no a wɔde bɛkɔ akɔma ɔbaa wɔ abɔnten no, wɔde saa sika no bɛsan ama wɔn ma wɔde atɔ aduane adi. But mmaa no bi wɔ ɔnyɛ da. Afei deɛ ɔda anadwo koraa na efi bɛrima yi ne ho haw na gyina n'adwene mu na na bɛyɛ sɛ anahoakye kyerɛ sɛ pressure bɛfa no ama ne tiri nwi kura mpo ɔbɛnunum kura mpo ɔnum. Ɛba no saa nso a still na na wokɔ fam. Bɛrima no deɛ ɔmfa ho. Ɔho, kyerɛ sɛ ntokwa a wɔn ne bɛko biara yɛ ntokwa bi a wodwen ho a wɔnte aseɛ. Ɛ kyerɛ sɛ nteaseɛ nnim wɔn ne bɛko saa ntokwa no. And mmaa no binom nso gyina baabi na wɔn ka sɛ wɔn gu wɔn anim aseɛ ho. No matter what the situation, baabi a ɔgyina biara, ɔbɛtumi afa ya. Obetumi agu ne ho anim ase. Kyerɛ sɛ, ɔmfa ho nnipa a wɔwɔ hɔ, ɔmfa ho nnipa a wɔyɛ, ɔmfa ɛm ne ɔfa ho, ɔbɛgu wo ho anim ase. So ɔda sɛ, eti saa mmaa no bi wɔ hɔ so na ɔkɔfa no no sɛ wanyɛ very careful a, ɔbɛtumi agu anim ase ma wankasa area wo ti mpo no ntumi ntena hɔ. Ɔno watoto n'ani awe, biribi ani ɛfa ne ho. Ɔpɛ a ɔbɛtumi abɛgyina wo pono akyi, adi w'atɛm ara, de obi a ma ne w'abusuafoɔ no ade nso ɛ, deɛ ɔbɛyɛ bie ni hɔ a ɛbɛpusu no da. Deɛ wobɛyɛ biara nni hɔ a ɛbɛpusu no da. Ɔho eti mmaa no deɛ yɛsrɛ mo, yɛdɔ mo paa but nneɛma ɔsɛ ɛho sɛ kwaa deɛ ɛbɔ no nnwuma sɛ meyere adwoa mmerɛ dane a dane wo na ebu ne mu so a na ɔso ebu mu na ɛyɛ saa wakyɛ. Ɔho nneɛma bi wɔ hɔ a mmaa no nso nyɛ bi mfa nsɔpɔte mmarima no. na ɛntumi nyɛ kama. Yɛsrɛ mo paa sɛ ade bi wɔ hɔ a yɛn nyinaa yɛmmɔ yɛn ho mmɔden na yɛmfa bi ntutu yɛn ho fo na biribi ntumi nyɛ kama na yɛnhwɛ deɛ Awurade bɛtumi ayɛ de ama yɛn nyinaa. Ɛɛ yɛde mu bɛsi wɔ ha ɛwɔ Zoom in Focus News so on social media. Ɛnɛ nsɛm a yɛn nsa ka wɔ antena hɔ no yɛde ba bɛsom wɔn ɛha ɛna yɛde mu si ɛɛ nkɔmɔ no deɛ yɛdi bebree ɛɛ yɛdi nkɔmɔ no bebree na. na ɛreteetee wo, odeepua anaa gono, yɛte no tɛ. Ebio, yɛwɔ mobile clinic nso wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛba abɛhwɛ wo. Amadi Alternative Health Centre, yɛwɔ Oforikrom traffic light no ase hɔnom a, Amadi Love Services dan no ara mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 1431 68, 0202 91 3511. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 332624. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi abɔ oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ, amoma nkamasɛm ɛne yadeɛ. Ɛno nti ɛna Amadi Alternative Health Center yɛde abrɛ mo. Awarefoɔ a mopɛ awoɔ, sɛ ɛyɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension ana ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes ana ɛtetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyina nante abrɛ ɛnso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ. Wo a wopɛ sɛ yɛ massage, yɛ miamia wo twetwe wo ma.